Yes, we'll be having a discussion on petrol. Ɛnɛ anɔpa yi ɛyɛ awada yi yɛbɛto petrol. Mr. Eric Aboagye is a former renowned auditor. Ɔno nso bɛka yɛn ho. Solomon Nkansa is a former NDC communication officer. Matisa Solo, the national organizer. Anɔpa yi, he'll be joining us in the studio. Solomon Nkansa. Now, every January to March, according to Gordon Asari, editor of ABC newspaper, and close aide to Kojo Oppong Nkrumah, ɔse aban no agyegye sika ɛwɔ Ghana ha yɛ 10.7 billion. Na ɔde emu 10.6 billion ɛkɔ sɛ debt interest. Bosia nsi wo nko aban gyegye sika no na ɔsɛ ɔde 10.6 10.7 billion aban gyegye yo. Eti ɛka only 1 million. Aban gyegye sika wie ɛna mmara so sɛ ɔsɛ wɔde sika no kɔtua bosia a ɔgyeeɛ no ɛho si ho na aso a wɔmfa nkɔ a na kyerɛ sɛ ɛnneɛma ɛden. Eti aban no gye 10.7 billion, ɔde 10.6. Ɛno nti na aban no ani abere paa. Saa mmerɛ no wobɛkae a na 11 nsɛnsɛm no na ɛnyɛ easy. Saa na neɛ wɔn mo fa mu no, according to Gordon Asare. Yɛwura Kwasi Bɔtwe de n'ano atom bi, ɔse Ghana's economy really in dire strait. Ɔse Ghana economy baabi akɔduro no emu ɔden. Professor Kwasi Bɔtwe ɔse baabi aduro no ano ɔden, ano ɔden papapapapapa, na ma Ghanafoɔ nhunu no sɛ ɛyɛ asɛm kɛkɛ bi na nkurɔfoɔ ka. Right, I like your colours. Na asɛ deɛ, hey, na asɛ deɛ anɔpa yi wo ne mbɛkan news na adɛ mo ba na mo ko ana. Ne ho kora na ɛnwanwa. Wamɔ taa no nti ofii sɛ ɔkyɛɛ obi aku. Kɛgya so wɔbɔ tae asɛm wamɔ asɛm. Abɔnɔ nsia abusuafoɔ ama mo nyinaa kye. Yɛpagya abasa kronkron de kyerɛ wɔ soro aboboa no katakyie. Yɛdo ase wahomɔborɔ na meyɛte ase o. Me ne yɛ aboa ma yɛ ho den yɛ a yɛasɔde a yɛaba adwuma no nkaniɛ wɔsɛefoɔ pɛ yɛku yɛn, nanso yɛasɔre yɛameboa ɛberɛ aso. Sɛm a yɛaboa no a yɛde bɛda mo ɛne yɛbɛbobɔ so de ama mo na piete aba bɛtɔ dwa a wɔkyerɛ mu sɛ ne adwura abosome no ne da ɛtɔ so 15 wɔbɛfira ase asi adaa no. Soafoɔ bɛde ɛkyɛ ɔhwɛ a wɔn ani ho nsɛnsɛm sɛ ɔde ato dwa sɛ petro boɔ no kɔ ɛkɔ soro no mfiri aban yi o. Wɔwura adwamboa duo wɔse wɔbɛtumi a yɛgyina hɔ nkɔto aba ma nyam bɛkyerɛ nti yɛnkaa no. Na school feeding no nso so yɛbɛwura mu. Ɛnɛ mpanimfoɔ kyerɛ sɛ ɛmanta mako mako 16 na mu nkono deɛ ka no wɔn ate afiri hɔ nom kakraka. Wɔn hwɛ sɛ anim yɛ wɔn bɛyi deɛ afiri hɔ soso. Kɔmfo anɔkye aba a yɛ asabeɛ sɛ wobɛtwe mogya ma obi na woayɛ ɔho tattoo a mogya no deɛ ɛbɛgye, nanso yɛde bɛfa mfidie mu paa. Abusua, wɔ ani afoforɔ pii ne akeka ɛsɛ ne ɛne sɛ kase a baabi a wowɔ bi anɔpa yi yɛba ne yɛde aba bɛsom mo. Yɛne a yɛsom anɔpa yi nana yɛabɔ ama Libia Bɔgamene. Wɔhene ni ama korankye adazo asɔfo maame premani. Abusua, yɛnhyɛ aseɛ mfa mfiri mmarahyɛbadwa fiem ne yɛmfa mo nkɔ soafoɔ abɛdi akyire a ɔhyɛ ɔma yi aho anani ho nsɛnsɛm so, Honorable William Oreku Edu, ɛna nansɛn petroboɔ no a adeɛ kye adeɛ sɛ kukuru a ɛna ekukuru kɔ wiem no, papa no ne ɛde nkyerɛmu akɔ akɔma mmarahyɛbadwafoɔ no. Ɛne sɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehyɛ ɔmo Gomoa West abatɔ mpasua so, Honorable Rachel Jan Mensa, ɛna ɛkɔbu saa sɛ n'adehyeɛ su Ghana ma adehyeɛ so so no ɛsu saa sɛ petro da biada yɛ atutum saa. Ɛno na minister yi kɔ akɔkyerɛ sɛ kwabra 19 na ɛba bɛsensɛn wiem no, ɛne cedi no so so a dollar no ama na yɛ dɔ na euro no ama na yɛ euro bi a wɔn ne nan hu ne ti ehu baabi a wɔmfa ne nkuku nkaka ɛnkɔbɔ no. Ɛno ɛna ama na aba saa na Russia ne Ukraine foɔ nso so no ntɔkwa no nso so aba bɛha yɛn paa. Honorable William Oreku Edu. Pandemic challenges, supply chain issues, and rising inflation. There have been recent reports of diesel shortage and severely depleted distillate fuels inventories across North America, Europe, and Asia. The rapid resumption of passenger aviation as quarantine restrictions are lifted is also worsening the shortage because jet fuel comes from the same parts of the refining stock as diesel. Shortages are affecting gasoline as refineries adjust their equipment and attempt to boost output of distillates and jet fuel, cutting into their ability to make gasoline. Sanctions and boycotts on petroleum exports from Russia, a major exporter of distillates, especially to Europe, are reducing availability even further and intensifying upward pressure on fuel prices. Under the current deregulated regime in Ghana, where government is not responsible for determining the prices of petroleum products, particularly for gasoline, gas oil, and LPG, rises in petroleum product prices on the global market and the depreciation cost of Ghana's cedi against the US dollar are passed on directly to the end consumer. On the domestic front, the oil importers have to compete for forex in the open markets to import petroleum products, which they mostly get at very high rates. Abusua, wɔyɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie ma ade hyɛ ɔmo Afigya Kwabere South abatɔ mpɛsua so, Honorable William Owuraku Odu ne yɛte ne nka no. Saa so yɛ sɔfo abɛde kyerɛ a ɔhyɛ ɔma yi aho ne deɛ ho nsɛnsɛm so na ɔkyerɛkyerɛ wei mu wieɛ no, na mmarahyɛbadwafoɔ no busa ne sɛ ae, COVID no de aba, sidi no soso nya anammɔn papa bi anyina so, ɛna Russiafoɔ soso ne Ukrainefoɔ ntɔkwa yi, ɔmo nyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmu gyae no, aban soso ɛyɛ deɛ ɛna ɛde afa petrol boɔ no ho? Wanda petroleum price anaasɛ petrol na diesel price akɔ fam. Mmuayɛ a minister de maaeɛ no kyerɛ sɛ aban etu anammɔn bi, but anammɔn na wetu no kyerɛ dɛ kwan bi ani hɔ a n'ama anammɔn no aboa with the price reduction anaasɛ petroleum price. Nti deɛ yɛsrɛ aban no sɛ nhyehyɛeɛ a ɔde ato gua no ɛnyɛ adwuma, nti ɔnhwɛ nhyehyɛ foforɔ a ebetumi aboa. Na yɛbɛsrɛ no sɛ nhyehyɛeɛ no bi yɛ sɛ obetumi aboa na sidi n'ahoɔden no akɔ soro, esan sɛ product ne nyinaa yɛde firi aburokyire ama no ne yɛde ba. Nti sɛ efiramɔden na ɛba na sɛ wo sidi no ahoɔden no ɛwɔ fam a, nɛteɛ biara no ɛbɛma prices na ɛwɔ market no so akɔ soro. Nti adesrɛ no yɛde to hɔ na ɛsan san ɛsrɛ sɛ BOST ne dwumadi a ɔsɛ odi ni sɛ otumi nya product a ebetumi aboa, na sɛ product no bi po ni hɔ a, kakra no yɛ wɔ no ebetumi ahwɛ yɛn ɛ atumi ahwɛ yɛn for mmerɛ mmeretie bi. As it stands now no, BOST ankasa no, product a ɔde ba no, ɔno ankasa tɔn te sɛ competitor, ɛna ne space na ɔmo a ɔmo di product ne ba no so, ɔgye ɔmo sika. Onipa ko na ɔde product no bɛgu no, sika a ɔbɛtua no, ɔbɛsan de ato fɛn sɛ petrol price ne so. Ɛno so ɛma ma price no ɛkɔ soro. Nti ne yɛ srɛ aban sɛ ɔmbɔ mmɔden ara na ɔmfa nhyehyɛ papa ngu akwan mu a ɛbɛboa na sidi n'ahoɔden no atumi gyina ne nan so, na ama ɔhaw a sidi ahoɔden no ɛde ma petrol price n'akɔ fam, na wasan aboa na de biara no BOST tumi kura product a ɛho nkɔ hia sɛ ade kye na sɛ price no wɔ international market na ɛkɔ soro a, ne kyerɛ sɛ yɛ so ɔsɛ yɛsesa yɛ boɔ. At least ɛbɛma obi obi kɔ te hɔ tumi plan sɛ o fiti ɛnɛ ɛkɔ bia the next one month no, petrol price ɛyɛ 10 cedis a, at least wobɛtumi aplan no. Na ɛnyɛ sɛ ndɛ wokɔ ɛyɛ 10 cedis, ɔkyena ɛyɛ 12 cedis, ɔkyena akyi ɛyɛ 15 cedis. Ne nyinaa yɛ nhyehyɛ a yɛde gu hɔ no a ɛntumi nsi pi no. Ɛno na ɛma saa deɛ no ɛdɛm. Nti anoyie no a minister no de maaeɛ no, yɛhwɛ a, ɛnyɛ adeɛ a ɛboa na ɔhaw no a petrol ɛboɔ no ɛkɔ soro no ɛyie firi hɔ. Ɛsi a Ghanafoɔ so ɛɛbrɛ, nti aban mmoa wɔ saa kwan. Ɛhɛn, papa yi wɔyɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu ade sɛ ɔmo wɔ Gomoa West abatɔ mpɛsua so. Ne din deɛ Honorable Richard Jan Mensa. Ne nyinaa ɛyɛ petroboɔ no kɔ kukuru kɔ soro, ɛna na ɔmo bisabisa ho asɛm no. Odwamtrani a wɔte adwam de ma Apiete Construction Committee ɛna ɔde aba abɛto dwa wɔ no ada na ɛsoafoɔ abɛdi akyire a wɔhwɛ nsase no, ɔbɔ adeɛ ne pa a wɔde awura mu ama yɛn, Onimonyamfoɔ Benito Wusu bio. Wɔse aban no de nneɛma nyinaa da de agu akwam. July bosome ne da ɛtɔ so 15, Apiete wɔde asɔ ɔbɔ fam no, wasisi adan no de ama yɛn nyinaa. Bɛka yɛ nkyɛn kora da ɛna toprɛko nkɔdwiri gu ɔman mu no na kuro no nyinaa da ɛbɔ yɛ. sei a to dane amanfo ma nnipa bi kora tin yɛanom nseɛ do. Na wɔse wei no nyɛ dɛ nkora baako a yɛsi hɔ de ama obi, ɛyɛ kuromu na ban no kyekyere nti wɔto ɔbo ase ama nneɛma nyina da yɛ mu tɔɔten. Wɔne nsɛntwerɛfoɔ na ɛtwetwe nkɔmmɔ a wɔde asɛm yi de too wɔnom anim sɛ obi biara ma kwan sane sɛ fam adwuma biara, layout ne nneɛma nyinaa wɔawie yɛ a wɔbɛfiri aseɛ na wɔasi adan no. Onimonyamfoɔ Benito Owusu bio. Ɛyɛ architect foɔ ayɛ deɛ yɛfrɛ no town layout no, wɔn ayɛ no yɛwie yɛ na ɛbɛhia sɛ sɛ surveyorfoɔ nso so ba na wɔn de deɛ ɛwɔ krataa so no ɛto asase no so. Ɛno no na bɛyɛ nnawɔtwe ni wɔn aba ha ahyɛ ase a wɔn gu so a wɔn yɛ. Deɛ wɔn yɛ no na ɛhia sɛ yɛ so yɛbɛba nti ɛne yɛbaeɛ a yɛbɛhwɛ yɛ adwuma no a wɔn ayɛ no na deɛ wɔn ayɛ yi yɛn ani asɔ. Yie. Wɔn yɛhwɛ deɛ wɔn ayɛ na ɛno nso so kyerɛ sɛ ɛnɛ koraa yɛka sɛ nka kɔntrata mmra mmɛyɛ adwuma a, ɔba a ɔbɛhu deɛ ɔbɛtumi ayɛ because ɔbɛte ase, ɔbɛhu sɛ dan nie, kwan nie ne biribiara. Enti yɛresan akɔ Nkran biom no, yɛrekɔtena ase. AES a yɛde consultancy no ama wɔn no sɛ wɔbɛhwɛ adwuma no so no, wɔn no yɛne wɔn rekɔtena ase na yɛahwɛ na Anim anim ara yi, wɔahwɛ na wɔaboa ama yɛayi ɛyɛ contractors no a wɔbɛba abɛtoa adwuma no so. Nti by fifteenth July deɛ, yɛhyɛ mo bɔ sɛ ne yɛwɔ ha, yɛbɛbɔ dwa na yɛatumi de pickaxe abɔ na yɛahyɛ adwuma no ase. Ekuro na yɛkyekyere. Ekuro kyekyerɛ no ɛyɛ different from sɛ wosi ankorankoro adan. Wahu? Ɛna yɛmpɛ sɛ saa mistakes no a tete no yɛyɛeɛ no bi na yɛbɛyɛ. Wei deɛ abɛɛfo adwene ne biribiara na yɛde reka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛwie a, te sɛ ɔmanpanyin kae, wɔse yɛnsi green eco town ɛma sustainable town. Nti saa nnoɔma no nyinaa hyɛ mu bi, ɛno no ka ho bi. Nti yɛsrɛ obiara nya ntoboaseɛ, but te sɛ deɛ aka sɛ 15th no deɛ mobɛte na yɛahyɛ da ne yɛn nyinaa yɛaba ha na yɛde pictures abɔ fam. Yɛbɛhwɛ koraa sɛ yɛbɛtumi anya ɔmanpanyin no koraa ama ɔno ara mu aba na yɛaba abɛhyɛ adwuma no ase ama obiara ho. Green Eco Town na kyerɛ sɛ neɛ wɔsi adan ne neɛ neɛ nhahammono ɛhyiren. Na ɛno akyire na Municipal Chief Executive ɔgyina mu ma adehyeɛ a wɔwɔ Prestea Huni Valley, Onumonyamfoɔ Isaac Dasmani nso de afutuo de ama adehyeɛ no sɛ wei no a yɛreba abɛsi afei na obi rekɔgye asase so de mpatampa bi aba abɛsi baabie ɛneɛ ɛba saa deɛ yɛbɛdwiri ne nyina da nso ato agu. Woannhwɛ ni a, yɛba abɛgye efi wo nsamu. Ɛhɛn, because yɛpɛ dɛ, mese yɛpɛ sɛ ekuro no, yɛpɛ dɛ ekuro no yɛkyekye ma no yɛ fɛ. Ntsi mamma obiara nnkɔtɔ plot wɔ nkyɛnkyɛn biara. Yɛatsetse plot beberee, sisi a ekuro no, sɛ ehwɛ ne kɛse a, sisi a ɔayɛ kɛse paa. Kwan ne fa dei a yetwa blocks egu hɔ, sor hɔ nyina yɛakyekyɛ no plot, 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 plot beberee. Ntsi sɛ yɛhwɛ na sɛ wo plot no aba abɛka ho a, yebeyi fofor na yɛayɛ dɛn, na yɛdze ama wo. Na yɛkɔtɔ plot no so a, na yebehwɛ plot number no. Yɛmpɛ sɛ obiara bɛtɔ plot na akyina no baabi a kwan da no akɔtɔn na de ama obi, akɔma obi. Ɛno deɛ ɛdu that time no a, assembly foɔ, yɛn ne yɛbɛba. Ɛno deɛ na ɛnyɛ papa yinom asɛm. Yɛbɛ make sure sɛ yɛbɛba abɛgye afiri wo nsam na yɛmma nkɔsi dan nsi kwan mu. Yɛbɛ make sure sɛ plot no yɛakyekyɛ no pɛpɛɛpɛ na kuro no nso ayɛ dɛn atumi ayɛ fɛ. Yɛda. Wɔ Onimuonyamfoɔ Isaac Dasmani, Prestea Univali aban krakye a wɔgyina pon ano bubu amammuo no mu de aba fam. Yɛmfa mo nkɔ GPRTU mpanimfoɔ so so atena yɛn nene wɔn reka kyerɛ Ghana ma adehyeɛ sɛ ne kwan sɛ yɛyam siesie yɛn ke akoma nto yɛyam na ɛyere so paa so sɛ deɛ a lorry fares no deɛ wɔn ɛbɛtutum. Alhaji Abbas Imoro na ɛyɛ kasamafoɔ ɔno koraa deɛ ɔhwɛ ne amansa di nkɔmmɔ ma GPRTU kuo no ɛna wɔkyɛ sɛ firi nɛ kɔ wɔn rekyerɛ mu ama Ghana ma adehyeɛ ate ne pire nyɛ pire mfa sɛ Lɔre fɛs no ɛneɛ pɛtro nyina tum wɔn bɛ tum wɔn ne minister bia nkɔyɛ meeting biaa yɛ tuu mu abɛyɛ 10% pɛ na wɔn nso so wɔn ato tum kane na na ɛyɛ ɛyɛ a yɛse yɛne minister ɛkɔ akɔhyia yɛne minister ɛkɔ akɔhyia no sesei deɛ wɔn ɛnyɛ ne saa bio. Na yɛn nyinaa yɛnim sɛ lɔre fɛɛ deɛ na anka afe mua na yɛto mu. Saa ara na na anka pɛtro afe ansa na yɛbɛte sɛ yɛato fangoo boɔ no mu. Na wobɛkae a, May yi ara na yɛsesaa lɔre fɛɛ no anim. Na from May bɛpem nnɛ, lɔre ɛɛ pɛtro no a yɛhwɛ yɛde too lɔre fɛɛ mu, yɛato mu ato mu ato mu. Na yɛwɔ 10% threshold a yɛkyerɛ sɛ time a yɛtoo lɔre fare mu, sɛ petrol no yɛ one cedi na yɛtoo mu ara two cedi, two pesewas, three pesewas, four pesewas na ten pesewas bɛto so pɛpɛɛpɛ a, ɛte sɛ yɛntra ase na yɛnsesa lɔre fare no anim bio. Ɛna from May yi ara a yɛtoo lɔre fare mu, baabi a fango no a yɛato mu abɛduru yi, akyɛ ara two weeks na kakra abɛda so, akyɛ ara two weeks na kakra abɛda so. Ɛno na GPRTO mpanyimfoɔ no tena ase na ɛbaa no sɛ yɛnyɛ sensitization because. Yɛto lɔre fare mu a, ɛɛ sɛ na passengers no ebinom yɛ yɛ driverfoɔ no ɛnyɛ fɛ na mmom yɛma wɔn ho sɛ o sɛ ɛnkyɛ na lɔre fare ntomo ba a ɛmfiri driverfoɔ na mmom asetena a yɛwɔ mu no sɛ na nneɛma yɛ no ɛno na ɛde ado saa. Abusuafo, wei yɛ Alhaji Abbas Imoro, wɔn na ɛhwɛ ne amansan di nkɔmmɔ ma GPRTU kuo no. Nti ɔsrɛ Ghanafoɔ sɛ yɛnka yɛn akoma nto yɛn yam na ade no deɛ yere so paa so a lɔre fares no ɛbɛkɔ n'anim kakra. Akato ne borɔ na ne PP amanyɔkuo kɔto aba yi awuranom wɔ man mu no nyina da ɛbɛgyina amanyɔkuo no anim. Owura John Boaduru na ɛyɛ General Secretary panin pɛ, wasan ahura sii sɛ yɛnto ne so aba. Ɛnam so ma ɛnnora wafa nkrataa a wɔde korɔ na wɔse Sɛbe ayɛ bi pɛ gyina hɔ a yɛnkɔ nkɔto aba mma Nyame bɛkyerɛ oo, enti delegate wɔ no wasɔ ne ho ahwɛ, wayɛ bi pɛ nti obetumi ayɛ bio. Wɔse breaking the eight chain no a yɛka no ɛyɛ abakwasɛm a fii sɛ yɛde dodoɔ amammuo yɛ adwuma no wɔma Ghana ntumi nte nhoma mu na wɔnom ɛbɛtumi ayɛ nso yɛne PP amanyɔkuo, NPP amanyɔkuo bɛyɛ no ayɛ yie nso a agye sɛ ɔno John Boadu no ada enti wɔsrɛ nyɛ adoro yɛnto aba no ma no. Ɛberɛ a ɔfaa nkrataa a ɔde kɔɔ party headquarters ɛne Owura Evans Nimako yɛ ɔyɛ Director of Elections nso agye ne yɛse kɔhwɛ ɛneɛ ntonto nsansan ɛna awunta ɛmɛnta dede yɔ ne osebɔ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Mabɛ file me nomination sɛ sɛ Nyame boa yɛkɔ round na 15, 16, 17 tutu a party foɔ a wɔn nim sibi a yabrɛ wɔ party yi mu no sɛdeɛ wɔn yɛɛ wɔ regions no nyinaa no wɔn nyɛ saa na wɔn nto aba mma John Boadu. Kukurudu, kukurudu, kukurudu. NPP, NPP party no, ɔn sɛ ɔsono, ɔsono ɔda hɔ na ho kan na abɛdwen sɛ Ɔyɛ dɔɔ. Yɛ decide sɛ yɛyɛ polling station elections na nkurɔfoɔ sɛ o party no aba fam party no aba fam. The zeal and energy a yɛde huiɛ party foɔ ɛkeka wɔn ho wohu sɛ party foɔ ayɛ ready for victory in 2024. Ah, na kyerɛ sɛ ɛneɛ Owura John Boadu no no ɛna waka ne nan abakyere mu, nyɛ asɛm ketewa na ɛneɛ wɔyuo bɛsi ama nwansa asi ama ehu deɛ ɔwe aberewa nkruma na ano yɛ a yɛbɛkɔ nkradekyie yi ɛneɛ hyele bɛtu hyele, danka yirim danka bam, mm. Yɛtoa so ne yɛde mo akɔ School Feeding Secretariat so so atena yɛn mɔmɔ no tu yɛ cake gu mu nyɛ asɛm ketewa kyɛn ɛ fried rice mu nneɛma no na ɛno na Alhaji Alpha Siba yɛ a ɔno na ɛyɛ PRO de ma National School Feeding Programme no kyerɛ sɛ deɛ ka deɛ ebi wɔ mu paa. Na ɔdomfoɔ ayɛ adom ma seesei deɛ wɔatumi atetetete ara ama mantam mmaako mmaako dunsia no emu nkono deɛ wɔka wɔn ate deɛ firi hɔnom a deɛ aka akyire nso so no wɔyɛ nhyehyɛeɛ sɛ ɛnkyɛ biara wɔbɛyi saa ka no nso so deɛ firi hɔnom. Obisii, seesei a yɛkasa yi, yɛate ama ayi regions nine. Na regions a edi kan ne sɛ, yɛate ama Aborɔ, Bunu, yɛate ama Ahafo, yɛate ama eh, Bunu East, yɛate ama Ashanti region, yɛate ama Savannah, Western North, eh, Volta, Oti ne Ashanti region. Sɛ nti nine regions no no. Nti no seesei a yɛkasa yi, eh, aka seven regions a yɛnte aka. Na what, why we pay these ones is simple. Eh, wei na wɔn yɛ payment no ma yɛ on behalf of school feeding, eh, Ghana, eh, GIPS, Ghana Interbank Payment Settlement System. Ɔmo na ɔde ɔmo ayɛ a ɔmo yɛ payment no ma school feeding. Ɔmo na ɔmo de sika no deposit on the caterers electronic cards, that's the e-switch cards. Nti no, in the first place no, ansa na ɛtua this money na ɛyɛ seven reasons ɛtua wate aseɛ. Nti no, the rest of the two reasons, Ashanti region and Benue East, sɛ this week na yɛtua ma ɔmo. Na basically no, wohwɛ a, that seven reasons a yɛde kan tuaeɛ no, na they have lower lower enrollment figures, wate aseɛ, their School populations, their school population, the beneficiary people, it's not as, they are not as many as other regions. For instance, wohwɛ Ashanti region a, their population is perhaps even the highest. No, saa a ɛsa ka initially no, ɛntumi nkyerɛ ma the whole 60 regions no. Ɛna yɛn hyɛ sɛ, okay, yɛnkyerɛ ma wɔn a wɔn wɔ smaller enrollment figures no or lower enrollment figures no. Na wowɔ lower enrollment figure a, na kyerɛ sɛ the money that will be paid no for The feeding grant no nhyɛ da nyɛ bebree te sɛ wɔn a wɔwɔ higher enrollment figures no because of the what do you call it the money that we receive a ɛnyɛ adequate no nti na yɛn nsa but seesei a me ne wo kasa yi we have been given strong assurance sɛ regions a aka no wɔn wɔn ɛnkyɛ biara Nyame adom. Abusuafoɔ, wei yɛ Alhaji Alpha Siba, wɔno na ɛhwɛ ne amansan di nkɔmmɔ ma school feeding program no ɛna wɔkyerɛkyerɛ sɛ mantam dum nsia no ɛmu nkono deɛ wɔn atete wɔn ka no nyinaa afiri hɔ. Head. Head of Transfusion Medicine Unit yi a ɔwɔ Komfo Anokye Aba Ayarsabea, Dɔkta Shirley Owusu-Ofori na ɔde aba abɛto dwa a ɔrekyerɛ mu sɛ wɔ bibia da a wowɔ pɛ pa sɛ wɔbɛtwe mogya ama obi no, mogya no wɔgye a nhyɛeɛ wɔ ho yɛ a wɔhwɛ mu. Enti wɔahyew bi aba abɛda ha a yɛrebisa sɛ wɔnom a atwerɛtwerɛ yɛn ho tattoo-foɔ yi na wɔbɛhunu obi afafrantɔ na ɛda ne pɛ akyi, obi deɛ ɛda ne nsa ho, ne kɔn ho, bɛnkatakyi atumi yɛ bi gu n'abasa ho, ɔbɛbɔ akɔkora a wate akɔguo no, tutu ntɔma a atumi sɛ kapo paa na ɛwɔ fie hɔ no na ne deɛ gu ne nsa ho. Na ɛno na yɛrebisa sɛ wɔnom a yɛatwerɛtwerɛ yɛn ho no wɔn mu mogya no nso wɔn pɛ anaa? Nna ɔse o wɔn bɛgye, na ɛnyɛ sɛ wɔn gye yɛ ara ne ɛde pa ne ɛkɔsi obi kɔn ho de akɔ akɔma no, wɔde bɛfa nhyehyɛe mu sɛdeɛ ɔyɛ obiara mogya ansa na wɔn de ama. Wɔse mogya twe na ɛho ɔna, ɛno nso nkyerɛ sɛ obiara bɛgyina hɔ a na hwii bonto ne yɛtwe ne mogya ama obi. Yɛyɛ nhyehyɛeɛ pa a wɔne sompa na ɛtwetwe ho nkɔmmɔ. Mogyatwe a yɛtwe de di afoforɔ so no, ɛma asodi da yɛn so sɛ mogya no a yɛretwe no bɛyɛ korɔgyenn. Nea yɛatwe awie no bɛyɛ korɔgyenn na ɛnkɔhaw nipa a yɛde besi ne so no, na nipa a ɔretwe mogya no nso so, ɔhaw biara mma ne so. Ɛno nti no, yɛwɔ standard protocols a yɛde yɛ adwuma sɛnea mogya no ho bɛte. Tattoo ne piercing no, yɛmmra wɔn totally sɛ wɔntumi ntwe. Nea yɛyɛ ne sɛ, yɛbisa da a woyɛɛ tattoo no anaasɛ da a woyɛɛ piercing no, sɛ woyɛɛ wɔ recognised facility a wɔwɔ certificate anaa wɔn certify sɛ nneɛma a wɔde yɛɛ wo ho adwuma no ɛyɛ fɛrɛ a, dodoɔ no ara na ɛyɛ a na wɔntumi nkyerɛ. Nti nea yɛyɛ fa ho ne sɛ yɛ defer anaa yɛma saa nkorɔfoɔ no tu mogya no a wɔpɛ sɛ wɔtwe no hyɛ da. Yɛma wɔn afe sɛ wɔmfa ntena ase na yɛmfa nhwɛ sɛnea wɔn apɔmuden si fa teɛ na after a year no they can come and give blood nti ɛnyɛ sɛ yɛ bra ɔmo totally sɛ ɔmo ntumi ntwe yɛtwe date na ɔmo bɛtwe no kɔ akyire kakra yɛma ɔmo ho bɛyɛ afe na yɛ yɛ defer ɔmo after a year deɛ wo ba a yɛbɛ accept wo na yɛama watwe mogya no wo a wo bɛtwe mogya no yɛmpɛ sɛ wo ho bɛkɔ ahokyerɛ biara mu saa nso na nipa no a yɛde mogya no bɛsi no so no nea nti a yɛma ɔmo one year ne sɛ ayɛ a na yɛnyɛ sure of sterility of baabi a nneɛma a nipa no yɛde yɛɛ ne ho adeɛ no, ebia wokɔyɛɛ tattoo no, needles a yɛ use yɛ ne adeɛ no nti ɛyɛ in your interest koraa sɛ yɛbɛma woatwɛn up to a year no a make sure sɛ procedure no a wokɔyɛɛ no amfa sunsuansoɔ bɔne biara ammrɛ wo. Wei yɛ Head of Transfusion Unit, Komfo Anokye Abae Asabea, Dɔkta Sherry Ofori. Ɔno na yɛtee ne nka n'adehyeɛ so na yɛgyina anɔpa yi na Nonsia kaseɛbɔ a yɛde firi Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9 Sunyani no. Yɛde ne nyinaa aba n'awieɛ. Samufoɔ yɛ a ɔkyekyere soa yɛn anɔpa yi, ɔbaa fɛfɛ Veronica Kuku Agyandɔ na ɔbɔɔ yɛn akyiri dɔm a Rocky ne wɔn a ɛkeka Rexford nom nyinaa yɛde brɛ mo. W'apɛsomakafoɔ no yɛ me, Ɔheneni Ama Korankye Adazo Asɔfo Maame Premɛ ne me ne me wura. Nana Yaw bɔ amale bi abɔ Yaw ga. na obi ani kooko aduro obi nti yie o yaw. Don't don't worry. Ma ne ya me hu. Mɛ mɛpɛ bi ama wo. Aka me body ahɛ fam Mɛ o. mɛpɛ bi ama wo. Ti sɛ me ne mate ni ko Mɛpɛ bi twerɛ twerɛ mu ama a wo. me nti yie o yaw. Mɛpɛ bi ama wo. Mɛpɛ bi ama wo. Yo, yɛn Sorry. sɔ deɛ. 21st Clinic se ɛba sciatica, sciatica no wahu, ɛfiri wo sisi mu kɔ no ara, wo to ase hɔ no ntini no ara fa wo srem ɛkɔsi wo nan ase hɔ no, ɛmu bɛtumi atutu ama wo ankasa wogye wo ho baabi a ɛnyɛ. Enti 21st Clinic wɔn na ɛyɛ sciatica expert ɛwɔ Ghana ha. Wɔn de abibiduro. So wahu? Abibiduro ankasa na ɛbɛsa wo yare no. Wɔasan de machine aka ho. Yɛde abibiduro ka ho ne yɛasan de wo ato machine so. Yɛasan yɛ wo massage bi. Yɛwie a herbal treatment yi, yɛde awɔ no ama wo. Ɛyɛ sciatica. 21st Clinic na ɛyɛ expert a wɔtu aseɛ. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Wɔ Ɔboase, wobɛhu 21st Clinic wɔ Ɔboase Council Quarters wɔ Ɔboase Court Junction hɔ ara. Ɛna Kumasi nso, Ahwia, woduru Sahwi nso a, wɔn na ɛnie. Dwabo so, wɔn wɔ hɔ. Sunyani ne Wenchi ne baabi a Nkoranza frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic wɔn yɛ sciatica expert. My friend, our problem is our leaders. You don't stand up for your rights. Democracy means if you do not criticize your condition, you understand, you're a traitor to the nation. You remember our great great grandmother? Yeah, Santua. Did she depend on her brofo? She didn't. Go, go see the castle. Go and see the people they got there. Dr. Kwame Minimshi, he's there. Professor Dr. Mwasam Kwana Mishai is there. Dr. Professor Emeritus Kitwabiana Mijedi, he's there. Nana Kuntumpo the first, he's there. You know, Evangelist, Bishop, Asori Sikakwana Miya, they are there. You know, they don't do nothing for you. We have no water. We have no light. Look, a small road they're building, they can't do it. From Accra to Kumasi should be a four-lane highway. Stand up for your rights. Onipa dasani a wonim anwea mu wɔ wiase ha. Asɛm to wo yɔnko na ato wo baabi a anka ɛmfa wo ho. Me nso mete me baabi a anka mepɛ mayɛ dɛn? Nanso, wɔdom ankoma ɔbɔ adeɛ bɔ onipa bata nnipa ho. Obiara dan ne yɔnko. Nsuwa nsuwa na eyiri asuo. Obiara wɔ ne dwuma a ɔde di boa ɔman. Wɔkoa n'ani kɔsi n'afuo, ɔyokuni kyekyere ne man, dua n'ani kɔso ne gya. Obiretu ne kukuodufoɔ, agya wɔ mu a nkunim aba, agona na n'awiri kɔ aba. Akasanoma kasa frenkyemm, wɔbue n'ano a wɔboa dwo. Asono na n'ahoɔfɛ dua, w'ani bɔ no so a wo werɛ akyekye. Wɔkɔ ne ne ba ne n'asenenee ba, agya onobi na ɔntaa bie, agya wɔ mu a na medi asɛm. Asakyiri na na ɔmpɛ ne ho asɛm, agya wɔ mu asomdwoeɛ aba. Wɔdom ankoma Ɔbɔadeɛ hyɛɛ yɛn sɛ yɛnni nsawɔsoɔ, anigyeɛ ne awerɛhoɔ. Afei wo nua bi rewe ase asɔ ne mu. Ɛba sɛ ɔyera kwan so a, kyerɛ no kwan pa. Na obi asɛm yɛ obi asɛm oo. Ele banjo. Ese. Ele banjo. Au, ele show. Nso wɔn ka mu. Ɛɛ deɛ na ɛwɔ sɛ aban no ɔyɛ. There should be a balancing act. Ɛɛ aban no sisi si a no ɔka so ɔkɔyi sika ɔsika no ɔnya mpo na ɔde akɔ subsidize saa ntumu yi a ɛrekɔ so yi. Saa nso so so ɛna GPRT foɔ nso kyerɛ sɛ. Na me ne Edmond Jebi ɛntwetwe nkɔmɔ. I hope I had it correct. Edmond. Hey, ɔwahene. Na ɛte sɛ. Nyankopɔn adom, me nua panyin. Okay. Edmond Jebi yɛ Deputy PRO School Feeding. Na wɔn de aba abɔnten sɛ wɔn atumi caterers ɛɛ amantam nkron deɛ wɔn asɔte wɔn out aka nson. Na mpakyɛw amantam nkron no ɛyɛ mantam bɛn a yɛmfa nhyɛ aseɛ wɔ hɔ? Yo, meda ase bebree me nua, na menkyia wo na menkyia w'atiefoɔ nso nyinaa ɛna anɔpa yi. Nsuo nsuo na atɔ wɔ ha nkran ha nanso no Nyame adom ewiem ate kakra nti afei na yɛsi mmɔnten so a yɛkɔ adwuma na me nua seesei no ɛyɛ amansɛm no a yɛatua no deɛ sɛdeɛ wokaeɛ no saa pɛpɛɛpɛ yɛatua maako maako nkron yɛ a nkron no ɛyɛ ahafo ahafo ɛka ho ɛna ɛbono region nso ka ho Savannah region ɛna North East Oti region Volta region ɛna Western North region ɛna Ashanti region ɛna Bono East region ɛna sisi yɛtia. Oh, Deɛ aka no. Um, ne nya na nka sika a yɛhwehwɛ ne mu afiri aban hɔ na yɛde atua caterers ne nyinaa ka no ɛwɔ all the 16 regions no uh, yɛn nsa ntumi anka ne nyinaa nti aban adaroma wɔn yi mu bi de ama yɛn a ɛno na ama yɛatumi atua bi a yɛgya bi sesei no nti yɛgu so sɛ naawɔtwe a yɛwɔ mu yi ara nnɛ ne ne kyena no yɛ controller and accountant general ahyɛ yɛbɔ sɛ deɛ aka no wɔn bɛ release de ama yɛn na yɛatumi atoa so atua seven other regions na aka no yɛ ɛyɛ northern region upper west upper east western region eastern region central region and greater accra region. Yes. Northern, Upper East, Upper West, Central, Eastern. Na North East ne Savannah, ɛsɛ ɛno nso ka ho. Ɛno deɛ yɛtua. Moatua North East. Yes, yɛtua Savannah. Ɛna moatua Savannah. Okay. Na ɛyɛ in sequence anaa sɛ region a aka no deɛ nti na ɛno adelay mu yi wɔn firim na wɔn sika sɔ anaa wɔn sika dɔɔso kyerɛ mu yie na obi tie from northern region a wankasa mo ayi wɔn ayi pɛ mu. Hello. Se nkyerɛmu no yɛ sɛn deɛ nti na first nine no matua na wɔn aka no na obi tie a na nkasa bi a mo ahyɛ da anaa mo ayi wɔn ayi pɛ mu. Nkyerɛmu a ɛwɔ mu ne sɛ. Na anka sika a yɛhwehwɛ anim de atua no yɛ 234 million, 234 million Ghana cedis for the third term of 2021 no, yɛ a anka ɛbɛtua ketewa biara ɛyɛ 68 working days ɛka. Nanso no, sika a controller yi maeɛ no so far, anaa wayi ama yɛ so far no, ɛyɛ 100 million, 100 million. Yɛ a yɛhwɛ anim sɛ ɔbɛba bɛyɛ top up nti no, yɛ calculate yɛ sika no ɛne yɛn caterers no a yɛde wɔn ka no. Yɛhu sɛ sɛ yɛfa region wei ɛfa region wei ɛka bom a, ebi a sika no emu bi a 50 million bɛtumi atua regions dodoɔ sei. Nti yɛhwɛ enrollment no a ɛwɔ region biara ɛne sika a caterers no yɛbɛtumi de atua wɔn ka, ɛna yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛde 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 tua. Nti no sesei no wohwɛ a regions no a aka no ɛyɛ regions a wɔn enrollment no ɛwɔ wɔ soro paa, ɛwɔ wɔ soro papapapa. Ashanti region nko ara no, sika a yɛde tua Ashanti region no is a, over 40 million Ghana cedis. Over 40 million. Mebakyɛ ɛno yɛ 8 months ne nyinaa na ma clear anaa? Mebakyɛ ɛyɛ third term of 2021. Third term of 2021. Na kyerɛ sɛ 6 months ahead this year mo nya ntua bi. Dabi, this okay. year yɛde caterers ne ka for first term. Which is the first 3 months. Second term de enya enya nkɔ na wie yɛ. Ɛna sɛ de program ne tiɛ no. Okay, Caterers no ɔmo pre-finance for a term na government na bɛtua abere ɔmo asi the next term no mu no. So ate aseɛ. Nti no nti no so far yɛhwɛ anim sɛ controller and accountant general bɛsan release sika no bi ɛde ama yɛn na seven regions na aka no yɛbɛtumi ɛde atua ɔmo ka. Okay. Na kyerɛ sɛ naawɔtwe ne ne naawɔtwe ɛda anim deɛ mohwɛ anim sɛ controller bɛ adi ne bɔhyɛ so na makra third term of 2021 no, na going forward mahwɛ sɛ first term of 2022 no mobɛtumi atua no nso a mebɔ a. Ɛno nso aka ho saa pɛpɛɛpɛ. Ɛna sɛ wohwɛ a yɛsɛ yɛ mmaa no sɛ ɛba abɔnten sɛ na ebi mu keka sɛ o ɔmo agya aduane no a na ɔmo nso ɔmo wɔ strike ne adeade. Saa nsɛm no ɛnyɛ nokorɛ ne nua. Mmaa no ba abɔnten bɛka sɛ ɛyɛ ntua sika no a ɔmo bɛyɛ yɛkyerɛ anaa ɔmo de ɔmo mfidie bɛgu hɔ. Na Nyame adom, national coordinator ɛyɛ Mrs. Gertrude Kwasiga frɛ ɔmo ɛna ɔmo kasae sɛ ɔte ɔmo haw no ase, sika no akyɛ. Nanso no ɛno nso nkyerɛ sɛ yɛma kɔm ne Ghana mmɔfra no. Nti caterers no nte aseɛ sɛ adwuma no ɔmo yɛ no, ɛwɔ sɛ ɔmo pre-finance every term, you have to pre-finance. Nti no ɔmo nkɔ no ɔmo nkɔ nkɔyɛ adwuma, titiri ɔmo a ɔmo wɔ ahoɔden na ɔmo bɛtumi anoa no. Nti no caterers no ebi koraa ka sɛ o ɔmo de ɔmo adi ɔmo dwa koraa agu hɔ, yɛbɛbie sukuu no na ɔmo de ɔmo dwa gu hɔ. Nti no ɔmo bɛtumi akɔ akɔnoa aduane no. Na ɔmo a ɔmo de ɔmo gye di sɛ ɔmo nni sika koraa na ɔmo nya nneɛma bi amfiri baabi no, deɛ ɔwɔ bie ɛma ne yɔnko bi na ne sika ba a wagye, anaasɛ sɛ wɔntumi koraa nso a wodeɛ wɔnha ne ho ɔntena. Nti na emu kakra nkakra bi wɔ hɔ akɔ regions no bi a caterers no bi ntumi nnoa koraa, ɛyɛ nokorɛ saa. But emu fa dodoɔ no deɛ me ne wo ka sɛ ɔmo nnoa. Nti no yɛbɛsrɛ sɛ ɔmo a ɔmo fa saa nsɛm a caterers no bɛkaeɛ de gu school feeding ho fi na school feeding gu na ɛyɛ gya aduane no aban no nnoa aduane mma nkwadaa no biom no, ɛnyɛ nokorɛ. Me nua, yɛakɔ monitoring, yɛakɔ monitoring ɛwɔ some of the regions yɛ a yɛkura yɛ records. Okay. Kyerɛ sɛ Edmond caterers no Jebi, nnoa aduane. mɛda ase anɔpa yi na Meda monkɔ so ara na momfa ɔmo sika ma wɔn. Saa pɛpɛɛpɛ. Akonta megye so Awurade adom Awurade adom na so ɛ. Yɛadi nkɔmmɔ no awie sei no, yɛ a na ɛho bɛhia sɛ wɔn a wɔbɛsu kyerɛ yɛn no, yɛkɔ wɔn hɔ. Wowɔ Asante mantam ha, bɛkyɛ wɔn ntie me yie o. Wowɔ Savannah Region, Ahafo, Bono, Oti, Volta, Asante, Bono East, na woyɛ school fee di na wo nsa aka wo sika a, frɛ me. Anaa yɛ nyɛ nua no. Wowɔ Savannah Region, Ahafo, wowɔ Oti, Bono, Volta, Asante Region ɛna Bono East. Mobɛsu kyerɛ yɛn ma yɛaka school feed nsɛm saa. Aban no se nine regions wei, the third quarter of 2021 na yɛ sɛ ɔde mo ka 6 months. Ae. Enti first quarter deɛ wɔntuae, wadi nokorɛ, but ɛno deɛ watua. Region a wowɔ a mabobɔ din a atua mo ka no, sɛ woyɛ school feeding ni a frɛ. Wei yɛ evidence based. Apologies His Excellency the former president. Okay, let's get to the lines. Woyɛ school feeding a number no yɛ 0551 931 931. 0551 931 931. School feeding deputy PR abɛkasa. Wɔse watua. Yɛpɛ sɛ mo a mo da biara yɛyɛ ayi a yɛ yɛ yɛfrɛ no sɛn ka w'asɛm. Ɛna school feeding o yɛntua yɛ ka o no we want evidence. Ɛnɛ deɛ mo ara mo deɛ mo Enti mɛka sɛ mo asɛm. woamfrɛ na firi hɔ a wobɛfrɛ me bio sɛ menka school feeding asɛm a hehe. Hello, good morning. Ɛyɛ a na ɛden ma wɔn yɛ sɛ wɔn yɛ women's organizer na wɔn bɛka wɔn party asɛm. Woyɛ women organizer menka sɛ bɛdi wo party asɛm. Mese. Hello. Hello. Mebakyɛ ma radio ni nkɔ fam ma me me nua baa. Bàtɛ kasa ti a so. Afi radio no ho wae. Aha. Wo wo noa school feeding. Ae ɛwɔ ahafo wɔn de ama yɛn. Wɔn de ama ɔho. Ae nti wei deɛ yɛda mo ase sɛ Mo mo ho yɛ ayɛ kaa dɛ mo ɔn ye. sɛ yɛde maa mo dii mo anka nkyerɛ me. Ɔman nie ɔman nie Wo susu nie. Ɔsi adeɛ yɛ ɔman ɔsi adeɛ yɛ ɔman. Okay. Ɛyɛ ɔman ɔn sɛ ɔman fans sika deɛ ɔman bio. Hello good morning. Hello good morning. Hello. Mepakyɛw, hwan na mene kasa yi? Ah, me kasa fi afigya kwabre. Yoo, ma me ntie mɔe. Mo sika sɛm na aba. Ah, yɛn nso na nyame ayɛ adom yɛn nsa afei deɛ. Okay. Okay, me da ase. Wo so frɛ 0551 931 931 ɛna 0548 931 931 0548 931 931. Hello, good morning. Hello. Yes, my dear. Mepakyɛw, wofrɛ firi he? Mepakyɛw, mefrɛfiri Akyerɛ Nsua. Akyerɛ Nsua, Ahafo region mebɔ anaa Bono? Mepakyɛw, mepakyɛw Ahafo region. Okay, sikasɛm no te sɛn? Mepakyɛw, yɛtua yɛ ka. Mo ka ho. Mepakyɛw, Nti a mo anim ayɛ sedeɛ sedeɛ, mo kasa ayɛ sedeɛ sedeɛ. Hello. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛw, hwan nie? Mepakyɛw, mekasa firi Afoano North, which is Tepa. Okay. School feeding no ho asɛm te sɛn? Mpakyɛw ɔmo deɛ sika ama yɛn yɛso yɛda mo ase paa Nyame nhyira mo. Okay, thank you very much. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛw hwan nie? Mpakyɛw o deɛ nyɛ nua no mpɛ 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 sɛ ɔde nɔɔma to bɔ mi nsa mi ka asɛm bi kyerɛ wae. Aye. Yo, mate. 0551931931 ɛno yɛ eh, nkɔmɔ a yɛdi no wɔ radio yi so ne TV yi so. Hello, good morning. Pacho, good morning. Pacho, wofrɛ firi hemfa? Mepacho, mefrɛ firi Manso, Asante region. Mepacho, sika no bɛn, me de aka bɛyɛ 300 million na ama. Ei, ɛne adwumɔgya bi yɛbɛbɔ no amaneɛ. Frɛ yɛ wɔ akyire na frɛ yɛ wɔ akyire ne yɛnye number ne ma wae. Okay. Hello. Oh, the line not dropping. Also, frɛ 0548 931 931 0551 931 931. Hello. Ɔno nso afiri so. Oh, yɛpɛ sɛ yɛhu so far. Hello. Hello. 931 931. Hello. Hello. Mepakyɛw hwan nie? Okasa wɔ akyire dodo adai. Hello. Hello, yɛfrɛ me sɛ ɔfito, mekasa firi Tepa. Yoo, na mo nsa aka mo sika? Nsa aka me a mekyerɛ adeɛ wɔ one of the public schools no, ɛfrɛ Kote Kwanta. Ɛno a, ɛfiri Monday ne bɛ nyinaa, moyɛ aduane ma yɛnya bi. Ah, nkyɛ teachers no so yɛ a monya kakra tafere ɔho? Ɛyɛ nya kakra tafere paa. Ah, ne ne mmɛyi na teacher fo no anya. Hello, good morning. Hello. Okay, yɛmfa nsi ha. The reason why yɛyɛ wei nie. Yɛatena ha ɔbaa pa na ho te sɛ. Biribi abɔkɔɔ. Yɛatena ha bɔ aban akyi paa. Ɛfa nneɛma bi sei ho. Enti sɛ aban no nso so tu anammɔn saa a, Ɛwɔ Na sɛ ɔma yɛma anigye aba. amanfoɔ so hunu sɛ aban no nso so Wayɛ reyɛ biribi. adeɛ, sure. Ɛntumi mma sɛ da biara wo deɛ Na wobɔ aban akyi. Aban na kyerɛ sɛ aban yɛ biribi ɛnyɛ koraa na waka ahyɛ. Yɛnyɛ mma party biara, yɛnyɛ mma opposition, yɛyɛ ma ɔman. Nokorɛ. Enti sɛ aban no tu anamɔn na ɛsɔ ɔmanfoɔ ani a, ɛwɔ sɛ yɛma ɔmanfoɔ hunu sɛ aban no atu anamɔn wei, ɛfata sɛ yɛbɔ n'aba so. Sure. Nti yɛbɔ n'akyi na ɛyɛ wo dɛ a, yɛkamfo no so a, ma no nyɛ wo Ma no dɛ. nyɛ wo dɛ. Yɛkamfo aban no ara bohu sɛ obi akɔtena social media ɛɛnɛɛnɛɛ yɛbɔ n'akyi deɛ a na ɔmo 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 ahene more fire. Egya nko ara na egu m'anum meboa. Ɔman more fire. Ɔman wei deɛ na deɛ wo fire fire ahaa. Na ɛkɔba sɛ aban no ayɛ adeɛ na abɔ n'aba so pɛ. Saa berɛ no menya bɔ aban no aba so a Ee, wogyina MPP party A. journalist Ae. MPP journalist Wɔyere dɛ da Ghana. akɔ aba me dɔ. Brempɔn me ho yɛ o. Ae, don't worry. Nkɔmɔ no a wo ne yɛdi anɔpa no a yɛkɔ no ano. Ah, ne ɛyɛ nokorɛ. I will deal with you. Nipa yare. I will help you. Sɛ ɔyɛ adeɛ nso anya duru. I may say I will deal with it. Mate dele na mehunu amane. Sompa 93.1. Okay. Abɔ no nsia pa mita aduanan nso na eh, yɛtwetwe nkɔmmɔ yi ara no na school feeding foɔ ɔhene ni yɛde wɔn sika ama wɔn. Confirmation aba. Aba ma oh. wɔn afrɛ akɔnfɛm eh. nine regions. Okay. Wɔn say this week out to next week. Seven regions na aka no so wɔn de the last quarter of 2021 bɛma wɔn. Wɔn de wɔn ka first term 2022 ɛno nso so wɔn di ho dwuma wɔn bɛtua yɛ mo aban n'aba so because ɔhene ni sɛ mehwɛ ɛne akɔsoa mehwɛ 10.7 billion January to March sika aban gye yɛ ɔgye wie a ɔde mu 10.6 kotua bosea ne ne nsiw. Ɛno bra abɛbo abrabɔ bɛn no. Ɛno no no na sika aka aban sɛ etu bɛyɛ saa time no na e-levy no aban n'ani abere paa because na. Wanhwɛ yie a na Nti ɛno na bosome. ɔmo gyegyee deɛ ɔmo de akɔtua no no? Dabi, sika a ɔgyegyee yɛ Ghana no, Ah okay. ɔde Ɛna ɔde kɔtuaa akɔtua aka. ka. Nti afei na kyɛ sɛ fotoɔ no mu Biribiara nni hɔ. nnim. Nti wobɛka yɛn wura Babin bɛkaa sɛ, sɛ mmarahyɛbadwafoɔ anhwɛ na wɔn antoto nneɛma yie a, Yɛntua wɔn aban ka. no ntumi ntua ka. Ntua ka. In the- Yes. Na ɔmo ahunu deɛ Na ɛba. wɔn nim deɛ ɛkɔ. Ɛnɛ anɔpa yi ɔ, na mekenkan nneɛma bi wɔ America, Dur ɛm sɛ Durham County. Na ɔbaa bi asɛm a ɔka sɛ sɛ America, a lot of them even middle income foɔ no, deɛ wɔn yɛ nie, they are working to survive because ɔhene ni fuel. Bills. Wɔn yɛ akatua no nyinaa de they are they are calling from the for for ɛɛ eh, kan sɛ upgrade anaasɛ nka sɛ akatua no koraa yɛ wɔn kan sɛ ntumu. Akatua ntumu. Nso wɔn nkurɔfoɔ no mpanimfoɔ no yɛ adwuma no sɛ ɛdeɛ gye sɛ wɔn yi wɔn adi na wɔn so wɔn bɛtumi a maintain sika na wɔn de ma wɔn no ayɛ. Na wɔn kɔ ka sɛ wɔn pɛ ntumu a wɔn ntumi ntua. Eti deɛ wɔn ka kyerɛ Amerika adwumayɛfoɔ no sɛ. Yɛnnyi wo adi, na mmom paa sɛ yɛde one cent koraa ka w'akatua ho deɛ yɛntumi. Ɛna bebree nso so ɛfoldi up o, coffee shops nom ne ade no, na ɔno mennya sika ntɔ ayi, anɔpa donut ne UK bɔ sɛ early morning na obi akuta ne cappuccino ne coffee na okuta ne donut na odi mirika ɛkɔfa bus ne ade no. Coffee shops ne bebree close up because na anɔpa no sika no a ɔde kɔgye coffee ne ade no. Ebi ni hɔ. Ɛne ɛyɛ asɛm. Ɛnyɛ easy o. Ɛnyɛ easy o. Ɔman ɔman baabi anyoe na yɛn Ghana ha no because aban no aban aba no. Ɔma me etirim ayɛ dɛ sɛ biribiara aban bɛyɛ ama wo. Enti sɛ wo ho kyere wo na wohwɛ aban anim na mma a, na aban tirim ɔden a ɔsɛ yɛtu no. That is the issue at stake now. Aban no ba bɛka kyerɛ sɛ ahokyerɛ a wɔn so masa. Woba bɛka kyerɛ sɛ wobɛyɛ yi na wonim sɛ ahokyerɛ bɛba. Enti sɛ ɔhene ne ka asɛm bi sɛ, ɛ, wɔkɔ ahohiahia mu koraa sɛ ɔnya hyɛɛ bɔ no, Yɛbɛyere ɛwɔ sɛ wo ɔyɛ. so. Sɛ woanyɛ de a, ɛbɛtu. Ampɔn bɛtu nso. Enti Ghana akɔgyina baabi a, Professor Kwasi Botchwey yɛ nimdefo, ɛba yɛn yɛ sika ntotoeɛ a, the longest um, serving ayi economist in terms of Ministry of Finance, Rawlings pɛn so, wɔtena hɔ kyɛɛ paa ansa na Ɔfiri hɔ. Ɔnim amanyɔ, ɛbɛka sɛ sika ntotoeɛ. Ɔse Ghana baabi a akɔduru sisi a no, ɛfa yɛ economy no. Nyɛ sɛ me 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 firi sɛ ɔnkasa sɛ ɔyɛ NDC ni nti. Na wɔka saa. Na mmom ɔno ara na ebire bi wɔbɔɔ Bawumia aba so sɛ sɛ mma mu du kasa a ɔno ne hwan. Ɛnɛ yi a ɔse baabi a Ghana yɛ economy no akɔduro no, ɛdu to ne borɔ. Eti Ghana foɔ nhwɛ ne yɛntoto nneɛma yie. Anyɛ saa ɛgye nsɛm. Ɛno a wobɛka sɛ John Kuma. Kuma. Ɛdeɛ na yɛde bɛtoto no yie no ɛne sɛn? Sika no ɔmo ntwa bi ngu ɔmo ntwa foforɔ ɔmo ntwa bi ngu. Ɔhene wonim adeɛ wahu sɛ school yɛtumi fa headmaster bi na schoolfoɔ nkwadaa no yɛ agitation saa yɛsesa no a na ebi a din bi aba na yɛama new headmaster no mmerɛ sɛ ɔnyɛ dɛ ɔmfa ntoto nneɛma wɔ school hɔ demonstrations tumi kɔ so na yɛpɛ headmaster kora ku no ne yɛasesa no ne yɛde foforɔ aba na ebi ɔne nkwadaa no kasa yie ɔbaeɛ no ɔnyɛ ahwi o nso ebi a bɛyɛ 1, 2 years na ɛhɔ adwo nso na ebi a problem na ada so yɛ dɛ ɛhyɛ hɔ. Ɔhene nipa baako tena faako aho nipa baako ɔtena faako saa. Bi nso ɔmaa ɔmo nim sɛ sɔle a ɔbɛsɔle no nso nfa mmoa bi ɛma bi a deɛ ɔmo ahunu sɛ nneɛma agye nsɛm akɔduru no foforɔ koraa ba a yɛbɛsua ne bɛsi. Yɛne obiara a ɔwɔ nimdeɛ ɛsen woyɛ no firi hɔ a hwɛ economy na ɛyɛ sectors o, agric, health, aha wei firi ha na abɛka wei ayɛ sɛ chess toɔ na wayi wei king, queen na wadi wei awura ha na ɔde wei awura ha etu yɛ ya. Na deɛ na wɔn yɛ akɔma saa adeɛ no aba. Ne nyinaa ne sɛ 2019 na aban no nhyehyɛ yɛ yɛ, but deɛ kɔ animu ne sɛ aban no ewura abatoɔ mu no. Yɛdi buro yi. Menka sɛ ɔdi buro yi, but na ne bosia bɔ no adɔɔso. Yɛkɔgye besia, mekɔgye besia. Na bosia no nso ɔmo gye a bebree kɔ tua ɛka na ebi so akɔte ka so nti na akɔyɛ recurrent expenditure. Ɛka no wɔn na buru gu hɔ a obi bɛgye ebi si Yɛgye etua. bosia tua kei. Wɔn a na ɛbɛbɔ ya na wɔn As at bɛto. the time a wɔn bɛto yɛ no, na Ghana bosia ɛda hɔ yɛ 122 billion. Ɛna ɛnɛ deɛ Na ɛsɛ ewura His Excellency John Dramani Mahama nso gya bi hɔ. Ɔgya bi hɔ deɛ Ghana ka nyinaa akɔduro. Aban no baeɛ no, ɔpɛ sɛ ɔyɛ mpuntu, ɔpɛ sɛ ɔyɛ nneɛma bebree, ɛna ohu sɛ ebi ɔkɔbɔ bosea a yɛfrɛ biribi sɛ fiscal space. Ɛwɔ so onya fiscal space de bɔ bosea, bonds nti erezi sika kɔ amɔnɔne a sɛ mo a mo mɛhwɛ Ghana yɛhia sika wei de ayɛ adwuma wei. The question is, sika no a yɛgye yɛ no, yɛde yɛ adwuma no a ɛsɛ sɛ yɛkɔ ɛsɛ sɛ yɛde yɛ no ma Wɔn ne asɛm tua no. ka. Hwɛ, woyɛ investment a, investment no sɛ makɔgye bosea kɔyɛ adeɛ wei na adeɛ no ara no ɛbɛtua ne ho ka. Bɛyɛ adwuma tua ne ho ka. Ɛnti woyɛ Kejetia ɛwɔ hɔ yi a ho ɔhene ni ɛtua ne ho ka o. Dubai no. Ɛtua ne ho ka. Ɛtua gas, ɛtua ne ho ka. Legon Hospital nom ne ade ɔ ɔsɛ woyɛ. Baasa ɔkɔgye de kotua kadeɛ a ɛma sika no ɛdu baabi so a wo blame aban no so bebree ɛnyɛ because na ɔbɛ ɔbaayɛ no na bosea ho nsi ho ɛne bosea no bebree nso aso a ɛwɔ so otua sika so ni hɔ wɔntua so a wontumi nkɔgye foforɔ, eti ɛwɔ sɛ ɔyɛ dɛ yi wokɔ gye bosea bi bɛtua, eti Ansa na woatumi ɛkɔbaa agye sɛ foforɔ. Dodoɔ naa aban bɔ yi dodoɔ bosea ɔbɔɔyɛ no Ɔde tua dodoɔ naa akɔyɛ sɛ abosea ho nsi ho aka ɛne There's a robbing Peter to pay Paul. They can fail it. Dodoɔ naa ntumi anyɛ investment ɛna sika no nso wɔn adi bi election 2020 They can fail wɔn di it. bi. Hey. Hey. Wɔn mu di bi. Yɛkyekyɛ ne matches adaka. Eti ama ɔman no yakoduru ahu yɛn hia mu sɛ woyi 100 Ghana si Ghana hɔ sɛ 100 Ghana sika yɛ 100 Ghana emu ɔha mu abu pɛn 78. 78. Ɛyɛ salaries, emoluments, debt servicing, interest on loans, Ne yɛde tua. Amortization ne saa aborɔfo na ɔmo keka no bosia ho nsi ho, eti ɔ Ghana sika yɛ 100 million emu 78 million sisi a. Ti obewie na de aka kumaa. Ekotua saa nneɛma no na aka bɛɛ 22 million. Wobɛyɛ dɛn akyɛ? Eti Ghana nyinaa no saa 22 million no deɛ na obetumi de ayɛ. Na sɛ wɔn ayɛ sɛ America wɔn atwa sika no bi wɔn akɔ. Aha Ame ama wokɔtwa kɔ. sika gu ma. Wɔn nso nkɔtwa twa bi ngu mu. Yoo, ɔhene Yɛ bi mi yɛ kwan. Ɛho nsonsansoɔ no ntumi. Sika no bɛgu mu sɛ na hwɛ sɛ inflation Ghana ɛyɛ 27.6. Wotwa sika no gu mu a ɛbɛduru bɛyɛ 50. Wɔn man. Ɛmi kɔhwɛ a mɛ ehu deɛ no no. Oh, eti yakɔdu pɛmpɛnsoɔ sɛ ebi mu kyerɛ sɛ ɛ aban no hia adwen foforɔyɛ because ebi obi wɔ NPP mu a obi wɔ NPP mu a ebi a ɔde idea bi bɛba yɛ maa ne kwan tra. Na yɛ maa kwan yɛ sɛ ɔnyɛ ɔna woyɛ koraa fa kɔma so fa kwan. Na dabi o obi te adwa no so sɛ yɛ aho wo kasa a wɔnte o. Wɔnte. Wobɛkae sɛ tɛkwɛ. Ɔne kɔkɔ anyina o. Mekae paa. Sɛ woba bɛ taxi deɛ yi. Ɛkɔda ne ntɔkwa. Na adeɛ no nyinaa ne sɛ saa ministers na wɔn finance no sɛ wode buku buku nko ara soso yɛ a. Ɛnyɛ yie. Efeli. Ah. Because me se. Ade na ɛyɛ ground. Professor Kwesi Botwe. Hwɛ Kwabena Dofoɔ. Hwɛ Osafo Mafo. Hwɛ Baa Redu. Wɔn de local economy no micro ne macro no ɛyɛ adwuma. Eti wobɛhu sɛ edwuma bi asɛ ɛgye atɔ abɔ ɔna ɛkyina. Ɛgye atɔ aba asɛ wohwɛ sɛ ɛtɛkpɛ mu ne ɛyi ɛɛ Ken Ofori-Atta mu a buku sɛm no dɔso. Ken Ofori-Atta wi ɔbɛkɔ ɔbɛkɔ tu azaya o. Wɔn deɛ mekyerɛ no. Eti ama ahokyerɛ na aba no. You don't see any policy or way forward bi a yɛde yi Ghana afiri saa ahohiahia nim. Ɛno na ɛma hope. Wɔn deɛ mekyerɛ no. Because ɛwɔ sɛ anidasoɔ ba sɛ aban COVID amanfoɔ ka sɛ ah sɛ yɛnhyia Nana Addo a nka COVID ebi anka Ghana nka yɛn nyinaa yɛhyehye because anamɔ a ɔtuyɛ sɛdeɛ ɔfrɛ Ghanafoɔ nyinaa bɔ mu na wohwɛ health ministry agric aha obiara de ne deɛ ba yɛbusa sɛ ɛdeɛ na si yɛ a yɛmfiri COVID ni mu saa nanso asɛ yɛgyae nneɛma saa asɛ yɛn ho atɔ yɛn yi na Ukraine deɛ so abɛbom hwɛ sisi a America for the first time Federal Reserve ɔmo increase interest rate bosia wo nsi ho ɔmo pagya mu. Ɛsɛ baabi anyoe. Baabi anyoe. Ɔwɔ na sɛ woyɛ aban a ɛwɔ sɛ wotumi as a matter of urgency wotumi tutu nneɛma bi ntɛntɛm na ahohiahia no ehihan kakra. But ayɛ sɛ yɛyɛ ha nom no. Yɛyɛ biribi ayɔɔ. Na ɔma start yɛ tua school fee di NABCO bɛ to aso. Very good. Na nkakra because wonim ɔhin nie. Sika ɛmlɛ kurom na ano ɔde. Ɔhin nie. Hwɛ wonim NABCO foɔ ɔmo yɛ mmabunu. Mmabunu. Ɔmo spende. Sure. Nurses and training allowance. Ɔmo yɛ mmabunu. Ɔmo yɛ mmabunu. Ɔmo spende. Contractors. Ɔmo spende. Eti sɛ contractor sika ba. Nursing training allowance sika ba. Umu. NABCO sika ba. Youth in afforestation. Ɛne sɛ sika nketenkete no sɛ ɛba a. Ne nyinaa ɔbɛkɔ Young men no ɔbɛkɔ bia ba ɔne ne girlfriend. Wei bɛkɔ ɔbɛma ne guy akɔyɛ ne ti. Eti wobɛhu sɛ local economy no na ɛyɛ function na ɛyɛ adwuma. But sisi a all these monies are in arrears aban ntua. Ɛyɛ asɛm Aban o. ntumi ntua. Nti afɛte obia. National service foɔ. Yɛn nso yɛaka Sɛ tia yɛtua national service foɔ kaa saa month no yɛ akɔ kurom kɔhwɛ national service. Oh, baabi ɛne abibidurofoɔ nyinaa sɛ mmarima na ɛsa wɔn kɔ baa ne wɔn mmaa wɔn gu wɔn so a gonorrhea yi sɛ ne agyae sɛ mmaa abibidurofoɔ yi nso nnuro tɔ no wɔn nso nya bi sika no deɛ wɔn nya mu Oh, deɛ mekyerɛ no. na fɛ ti obiara. Oh, ɛno na me, I don't know how NDC I don't know how NDC does it. Nti wɔn sɛ ɔhene ni there is a kasa bi wɔ kurom sɛ NDC foɔ wɔ kurom a ɔmo ba power sika wɔ kurom but ɔmo nso so no ɔmo ba power sika wɔ kurom no wɔn mo bɛkɔ so a na obi esu. So mbɛkɔ a na obi ewia no. Sɛ sika no yɛ di ama aka aka aban no aka dompe aka aka aban no kɔfɛs. Ne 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 ɔman ne ne yɛnyɛ ne saa yɛn nyinaa yɛ ne bi ne ne ɛho kyerɛ yɛn na ebi didi adi. Because aban wei yɛ no wosa sɛ medwene daakye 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 nso so yɛ ewu. Ɛbi ɔman nka wiase no so deɛ nka no ne deɛ yɛ ba Ghanafoɔ sɛsi a no yɛn ɔman yɛn NPP foɔ nneɛma yɛ ne nyinaa yɛ yɛyɛ adeɛ bi a yɛbɛdi ho mfasoɔ dabi. 10 years akyi. Dabi na ɛno nso yɛn ne a yɛwɔ mu no yɛn nso yɛn kaa se yɛ pɛ saa. Investment banker. He looks into the future. Anka yɛ. Sure. But yɛ Israel foɔ ne ɛwɔ ha o. Yɛn nwa mu no obi ani ni deɛ. Ee. Ɔyini ni yɛ Israel foɔ. Yɛ ka ayi ni Israel. Ghana. Anka prɛkɛsɛ bɛfiri ha ne Israel. Ma kɔm ne Ghana ni wopa si skyscraper. Ɛna Ghana ni nso so deɛ ɔde hwɛ ato aba no infrastructure. Ghana ni wɔhunu sɛ wasi school dan si hɔ, wayɛ kwan, wayɛ wei a, ɛkɔm de ne koraa ɔtumi consider. Oh, at least. Ɛno ne adeɛ a sɛsi aban wei ne 2 years obetumi ayɛ infrastructure sɛn, because sika koraa a ɔde tuatua ɛ ɛyi is in arrears. Common fund, ɛm sɛ first quarter of this year is in arrears. Mbetua so mu tuatua school fee Wɔn deɛ bi mekyerɛ aba. no eti aban na start tuatua sei Na no. ɔma ɛbaayɛ na ɔma pagya mu kakra, 1 cedi no enu 1 cedi kura mi sɛ 90 ɛno de ano ɔde ɛno ɛde aduane no ano. Nkwadaa no sika. Ɛhɛ de ɛde. Ɛyɛ na sisi akora wohwɛ food stuff sɛnea ne bu esi ayɛ. Ɛɛ na akasa akɔla bi a wɔn kɛkɛ asa aban 91 apɛ so ɛsi de ɛdeɛ no. Ɔhɔn na ɔhene ni sika ekura bi ni hɔ ɔhun sa akɔ pɛntiri mu. Mate ɔman yɛ bɛyɛ bi a if it, it must be done, it must be done well. Na yɛbɛyɛ a yɛnyɛ nie na 90% ɔmo kɔ hunu gali a na ɛdeɛ bɛyɛ no. Wɔhene de asɛm no sɛ sika no kura bi ni hɔ wei kura yɛtua ma ɔmo wɔn ani gye ɔmo de wɔman frɛ. Yɛnya kokoduro na nneɛma bi a yɛn ayɛ kaa se yɛbɛyɛ yɛhyia wɔ haw ti yɛsrɛ yɛntumi nya ɛno deɛ na ɛbɛsi ɛdeɛ na ɛbɛsi. Ebi mo frɛ aban no sɛ ɔnkɔ IMF. IMF korɔ no me m'ani nyi ho da na m'ani nyi ho da because ɔyini kɔ other countries, IMF ti ma ɔmo $5 billion, 3 bi Ghana yɛ mma yɛ $1 billion koraa da, $1 billion. Ne yɛhyehyɛ bi gya amla ne yɛde ato ne yɛde ama so IMF no yɛ hyira frɛ David. 955 million, 900 million no nkoduru baabi a. Yɛwia ne akyekyere ho afɛ David aso ayɛ. So agu yɛ soɔ. Afɛ David akɛseɛ. Banyame anim ni sɛ Nana do paa mɛmuo saa de Ghana saa kɔ IMF. Wɔnkɔ hɔ no mfoa no. Sɛ nka ɔman nka yɛwu. Mfoa no nkasa no wɔnkɔ hɔ. Because kasa a NPP foɔ kasa a yɛ paa fa IMF a NDC deɛ kɔɔyɛ na yɛmfa nkwala mmabunu adwuma ɛna wonyɛ wei ɛna wonyɛ wei a yɛde bɔɔ tiri so tuu aban no sɛ nnɛ yi Honourable John Kuma no ano sɛ government is considering going to IMF if local programs fail. Yawa wana wante ne saa. Local programs na kɔntɛbi ne deɛ. Tacho ayi ɔba atampa. Ɛyɛ asɛm o na ɔman Amana bi se Sapa obi ti yɛnsa. I've laid it down. Mami hyɛ ase firi ɔhene ni hɔ. Ɔhene ni. Mami tie o. Yɛtete hɔ. But let me hear your submission. Join us live on Facebook 93.1. Ɛba mu nsɛm ya. Mukɔ dwa so. Edwa so te sɛn? Nokorɛ nie, ɔman bɛda tiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ase mo a modi akyi wɔ Facebook nyina menhyira mo. Ɛdwom no asɛm deɛ ɔkɔka ba deɛ ɛhu o na gya mmarima no moayɛ mo adwene sɛ salvationfoɔ ban baabi a mugyina na mugyina momfa bi ntu. Yɛn nso yɛayere yɛn ho sɛ yɛbɛyɛ adwuma no yɛaboa mo sane sɛ deɛ mode ma yɛ paa no deɛ nka deɛ fata mo ayɛ anwa mo a yɛatwi mu kwaka mo ho na nka neɛ kosua koraa yɛnkyi bi yɛaboa ma ahwɛ me ahwɛ me kwa nokorɛ mu na meka kyerɛ wo no ɛnɛ sɛdeɛ abrabɔ no ayɛ hard no nka nwa mo ɛne mu ko ɛnso bi ni hɔ sɛbi baabi ɔno yɛ adwuma no yɛmpagyaa mu nti kakra no a wɔgye no a nti ayɛ management ne yɛn nyinaa yɛde tete wonya kakra na wo nso wasopɔto anigyeɛ bi wɔ hɔ a ɛboro so a na wate so na watumi akɔ w'anim. Yɛka ne saa no sɛbi yɛsɛ yɛde gya wa ne yɛde asoa wo Nana Doda Nkwa Akufo Addo yɛfiri ɔto aba a ɔbaa ne second term yɛ a wɔreba yi na yɛba a na obiara nim sɛ yɛ baabi a yɛgyina yi yɛbɛba abɛgyina ha. Covid yɛ a ne yɛde bɛhyɛ no nanso nkakrakra Covid no yɛfiri mu nti sɛ adeɛ bi wɔ hɔ a wɔn bɛtumi ayɛ a ɛbɛma yɛ kɔn mu aha yɛ kakra. Yɛsrɛ sɛbi nsɛm a yɛka reshuffle reshuffle ɛsɛ Nana Akufo Addo wayɛ tintintirinti sɛ biribi ani wɔ a woka wɔde bɔgɛ bɛyɛ soan ɛnso adwene baako adwene ni baako fo tirim. Owura Ken Ofori Atta baabi a wɔteɛ no sɛ nneɛma ayɛ ayɛ aben wɔ ne so na obi bɛtumi aboa a yɛsesa no a ɛnyɛ hwee na Ghanafoɔ nso yɛnya abotrɛ sɛdeɛ wafiri ase a wɔretua school fee din. Medeɛ mpaeɛ a mebɔ ara ne sɛ nursingfoɔ yi wɔn asɛm na ɛyɛ me ya. Controller bɛma kwan na wɔn postings bɛba na wɔn bɛtumi akɔyɛ adwuma. Ɔman sɛ mmaa yɛn nso a wankasa ne His Excellency John Dramani Mahama ka asɛm bi ɛberɛ dum so ɔbaayɛ no wɔse sɛ situation bi ba a wobɛtumi de situation no. ayɛ wobɛyɛ smart wɔ situation no mu na woatumi de ayɛ biribi. Ɔman mewɔ Techiman a meyɛ nsɛntwerɛni no na mesan noa mo. Yɛfrɛ no Adazoa Ebony Rice. Obi a ɔretie me biara nim. Mewɔ store a na metɔn nneɛma take away bowls ne adeɛ a metɔn nneɛma heavy. Wukuada biara menoa mo ne yam adeɛ stew. Metete gu ahabaa so bɛba na cars apaake. Yawa da meyɛ banku ne okro stew. Ɔman sɛ meyɛ banku ne okro stew ma wa wobɛka sɛ menya nsɛntwerɛ adwuma na mekɔyɛ restaurant. Okro stew deɛ wontumi nyɛ ma me kɔ menni. Ah okay. Ɔman. Wosi ɛgye deɛ. Sɔre bɛ se Menom meɛnkɔ. aduane noa papa. Mese ɛnɛ ne nnɛ nyina nkurɔfoɔ frɛ adazoa wagya yɛ akɔ mienya banku nni. Ɛne yɛbɛ start wɔ ha o. Mede takyee m'adwuma no. Mese yɛbɛ start wɔ ha o. Ah na meyɛ money box na mede hyɛ mu. Maame mo odwa tirɛ ne Ah ɛndeɛ yɛnya baabi a. Te adazoa de wei yɛ ɔhene ni dɛ. Ɛbɔne. Ɛbɔne. Yes. Ɔman sɛ ɛdi bɛyɛ one month na metu money box no so a sika a na mesisa firi mu no na ɛnyɛ agorɔ. Nti na sɛ wɔ sɛ obi abɔ ne ho Obi wa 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 wakɔ teacher training awie wo posting mae private school bi koraa pɛ no osusu sɛ 5 million pɛ na yɛde bɛma no nti ɔnyɛ. Ti bɛyɛ one Sika year. no sua wɔte Na one fie. year 5 million woka bɔ ma wonim sika a wobɛnya. Ababaawa bi awie nursing training college wɔretwɛn sɛ aban bɛ post no private hospital bi pɛ no wɔnkɔ sane sɛ akatua no sua. Wɔnim aduane noa paa mese wo deɛ yɛanwa mo kɛkɛ package no yie wo ho ɔfɛ na fa wurawura kɔ bank kɔgyegye orders oh meyɛ aduane o kebi ala awia mepɛ sɛ mebrɛ mo aduane anaa mayɛ bi koraa mo deɛ mo ntesti hwɛ pastries kɔ google na google how to prepare wheat bread ɔbɛma recipe na wama wo nneɛma a wode bɛyɛ nyinaa wankasa yɛ bi kyekyɛ bi ma wo neighbors monka nhwɛ sɛ yɛ kama a na ɔmo nyi ntom na yɛ bi tɔn dabi. That was the beginning of Kentucky Fried Chicken, KFC. Wɔnyɛ wahyɛ ne bɔ werɛ sɛ bɛyifo kotu obi ba wo deɛ ɔpɛ sɛ adeɛ kye a ɔnya Bugatti ɔpɛ sɛ adeɛ kye a minister bi nfa nkɔ wɔm no ntɔ hama ma no abrabɔ no yɛmmɔ ne saa situation na aba no wankasa nso yɛ biribi na fa boa wo ho na kɔ w'anim aberanteɛ bi sɛ ne berɛ a waborɔkyie bɛba abɛfa no nti wɔnsua adwuma metwɛn me berɛ a wanya 46 ɔda so te fie hɔ ɛna wayɛ tententen ewie wufu ano abɛwɔ enti deɛ adurɔ no ɔman ɛnɛ me ba na woka sɛm bi Bible sɛ nnome nka wɔ bi a onipa ɛyɛ n'abasa ɔde onipa yɛ n'abasa o sɛ ɔtwerɛ onipa abasa o sɛ mewura fi quotations of manuel onipa so mato bɔmbo nso mefa ho oh kyerɛ oh deɛ deɛ ɛyɛ deɛ yaw ɛyɛ deɛ Bible deɛ mebie mu akyɛ meba adwuma no so nti mayɛ sɛ ɛhodwo nyame ne mahoɔden wɔman ɛsɛ yɛn nyinaa yɛboa yɛn ho na yɛyɛ biribi woyɛ adwuma bi no akɔnya yɛkɔtenatena UK yi wotumi yɛ adwuma bɛyɛ mprɛ nan wowɔ wo full time job wowɔ wayi key job key job kadwuma mu asɛ wokura hansafoa yɛpoa no wabɛhyɛ no wabɔ okirini na akɔ baabi ɛnso Ghana ni wɔwɔ opportunity sɛ wɔbɛtumi ayɛ biribi aka wɔnyɛ da na wɔte hɔ wɔtwɛn eti aban no ɛnyɛ ne deɛ na yɛn ti mɛmufoɔ no nso yɛn nso yɛn keka yɛn ho yɛnyɛ biribi yɛn tete yɛn nneɛma so ntomatwa no dɔɔso pɛnsere here tɔ no dɔɔso ɛmaa wig a yɛtu a yɛ dada egu yɛ dɛm bɛtumi ayɛ te kure tama wig dada a yɛtuo a egu dɛm te kure tama wofa nyɛ hwee ebi yɛtɔ bi 12 million yɛtɔ bi 11 million yɛwie bɛka sɛ yɛni sika ɛnso nneɛma a yɛtɔ ehu ehu paa ɛnna mi ni akosɛ so mu atoa ne yɛyɛ list yɛsi yɛ pie ɔka nam sɛ mi deɛ mi ntɔ hwee Awurade yɛ kɔ nyinaa mɛ kɔm na kɛseɛ bi mu a wɔde mi kɔ ɔno sɛ mi nim Kumase papa kakraka bi a wɔde mi kɔ yɛ ɔfrɛ wɔ sɛn wuduru ayi bɛkwae roundabout hɔ nom a Santase roundabout a kakraka bi ɛhɔ no yɛkɔ pɛ nam sɛ Awurade hyɛ me hyɛ me ho so hyɛ me ho so hyɛ me den hyɛ me den ampa kɔwura hɔ mantɔ hwee na so mu akɔ lodri ne nneɛma na me deɛ metene ne kɛ ɔde me bɛɛ din metwene me ho wahu meyɛ kɔ nyinaa pɛ nam sɛ Awurade na afei so mu ɛsrɛ Awurade fa nsa ka me Awurade fa nsa ka me kyekyere me nsa gu m'akyi ampaala mede m'ani kɔhwɛɛ mu ana mbɛtra me baabi yɛnya yɛ atotɔ atotɔ no na yɛnsie sika na berɛ ɛwɔ mu no ɛyɛ bere bɔne aban no nso nkanya ne ho wɔnkanya ne ho na schools no ɛdɔɔso. Ah, schools no dɔɔso yaw maame ntie o. Akonta, schools no deɛ ɛduru baabi a ɔho wotietie bi mu a yɛ ana ɛha dwene te sɛ n'ano a na meka sɛ Metee sɛ yɛse Senegal president akɔhu Russia mampanin sɛ Africafoɔ ɛkɔm reku yɛn, wɔmma yɛ wheat, wɔmma yɛ aburo na yɛmfa nyɛ paano na mese ah Africa, Africa na ɛma nnora mekaa sɛ akonta Nyame ma Africa biribiara bi but nipa, nipa na wannya bi ama yɛ. Akonta dan a yɛte mu yi, wodeɛ soro hɔ Nkyɛnsee no anaasɛ kɔnkreti no a yɛagu no wɔ soro hɔ no, ma nnɛteɛ kakra bi mporoporo hɔ na yɛnnyae bɛyɛ nnawɔtwe nnawɔtwe mmienu, wobɛkɔ na nwura bi astate refifi wɔ so. Kyerɛ sɛ Nyame hyira yɛn, even cement, cement so koraa no, ɛfu. Nyame ahyira yɛn ara ma kyerɛ sɛ medwene ho a mente aseɛ. Na Africa yɛrebɛsu kɔm ho wɔ aberɛ a Yɛ kwan yi a ɛda yɛn anim ha sei no, pavement no mu koraa no, n'ano a yɛkɔfa Youth in Afforestation baeɛ a boys yi startee sɛ wɔduadua saa ɛyi kube tenteenten yi a ɛnso yi, sɛ ɛyɛ flower o sɛ wanhwan, wɔduadua bi. Ɛnyɛ ɛyi pavement no mfimfini na wɔtutuiɛ a wɔde saa nneɛma no hyɛeɛ. Yɛ yɛgu concrete ne adeade wɔ hɔ o, but wɔtutuiɛ a wɔde hyɛeɛ no, astartee fifi. Gugu nsuo so nsuo kakra bi na na afifi. Nti Akonta, African leaders no ho ɛtɔ da a, ebiara ne sɛ Akonta mebusa wo sɛ Deputy Finance Minister sɛ sɛ home grown policies ne programs faili a yɛbɛkɔ IMF. Home grown programs ne home grown policies no a wɔde aba no ɛne deɛn? Citizens no, yɛn no a yɛwɔ ɔman no mu no, yɛnnim saa home grown Program no a wo so wode aba no na mpɛ sɛ me ne ebia akɔsoa mmienu, me ne ɔhene ne mmienu ayɛ sɛ yɛde yɛn ho rehyɛ mu. Hwɛ, Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne NPP aban, wɔn de, menka no sɛ, programs a na ɛmu dɔ na ɛyɛ planting for food and jobs, rearing for export industrialization, sɛ deɛn deɛn, ɛne ɛyi one district one factory, ɛde yɛfrɛ no sɛ one village one dam. Saa nneɛma no nyinaa bae. Akonta yɛte ha ɛna naano yɛredi nkɔmmɔ ɛfiri Tuabɔdɔ meboa so wɔma dontoos wɔma dontoos o ama no abu so wɔn nya tɔfoɔ ɛporɔ ɛporɔ o ɛne yɛkɔɔ yɛa ne tomatoes car drivers ne Ɛyi Traders Association Vice President kɔ kɔdi nkɔmmɔ. Nsɛm a wɔkeka no, ahe na Ghana ntoosu deɛ wokɔtɔ bɛgu hɔnom ara, ɛnni naawɔtwe na aporɔ, Burkina deɛ no ba a, ɛtumi di naawɔtwe mmienu ne adeade, ahoɔden wom ne adeade a. Enti ɛdeɛ difference ɛwom yɛ deɛn? Agric Ministry no wɔntee saa asɛm yi anaa? Akonta, Nyame ahyira yɛ o! Nyame ahyira Africa o! Nyame ahyira yɛn paa. Hwɛ, Programs ne problems bi a ɛbɛba bɛba no, ɛtɔ da a na ɛyɛ nhyira de ma Africa o, but yɛn capitalise situation biara. N'ano na Akonta na meka asɛm bi sɛ, even sɛ war si wɔ Suame ha a, yɛwɔ nnipa binom a wɔn benefit positively from war no a asi wɔ Suame no. At every point in time. At every point in time, nea ɛbɛsi sɛ ɛyɛ papa sɛ ɛyɛ bɔne, obi benefit paa. Covid 19 no, yɛwɔ aberanteɛ bi a saa berɛ no na ɔnya sika paa, man bi na ɔkra alcohol. Yes. So so bɛka ya alcohol maame. Alcohol maame. Na ɔkra alcohol. Saa brɛ no. Obi bɛka sɛ pɛtɛse. Alcohol na yɛ ɔmo de yɛ ɔmo de yɛ sanitizer and other products. Na noa bia na ɔmo saa de kɔ yɛ apɛtɛse yi mi yɛ wiɛ. Na can you imagine sɛ covid 19 time na obi ehia alcohol de ayɛ sanitizer na ɛɛ alcohol maame. Yes. Aberanteɛ yi mm. alcohol na ɔkra. Yeah. Sika bɛyɛ na onya. Ne sika ɔse ɔse ne turning point ɛne saa covid 19 ɛbae no. Baako ntɛ na covid 19 agu obi adwuma o. Eku nipa ɔse egu adwuma. Yes, na ekum nipa egu amanfo adwuma ma ɔmo gu dan mu. But na saa time na na nyame apagya no. Na saa time na na cab mo starting nose mask. Na cab clothing. You see the the problem is yes. yaw. Hwɛ sɛ covid 2020 aban no rallied Ghanaians. Yes. Yɛwura 2021 na wɔn ate ada. Yes. Hwɛ ɛyi PPEs yi. Ghanafoɔ yɛn ni a na yɛyɛ yɛn adeɛ. Yɛn pam yɛ adeɛ. Ɛmɛ aborɔfo no decide sɛ wɔn nfa bi mmerɛ yɛn no. Ghanaian youth rise to the occasion. China ɛkɔ kra adeɛ a na yɛtumi yɛ no 2020. Akonta. Hwɛ sika sɛnea sika si circulate wɔ system no mu. Because ɛbɛyɛ yɛn ara yɛn ho. Na sika wɔ Na sika na sika wɔ kuro no mu. Yes. So ho. It is called production. That's it. Yɛ start yɛ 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 nneɛma bi. Sade o. So ho. Wɔhene ano amu asi hɔ. Mekɔ a mekɔtɔ a ɔnyɛ sika. Ɔkɔ akɔtɔ toast wɔ ha. Yɛti ɛyɛ sika no edi. Ɛyi Adane adane wɔ ɔman no mu a ɛfiri wei hɔ kɔ wei hɔ kɔ wei. Nneɛma no wɔ amannɔne a yɛde yɛn sika Na kɔma akɔka hɔ. company no ama ɔde hwɛ ne ne kuro. Na aka hɔ. And that is the problem Yes. we are going Na through kakra now. na aka wɔ ha sɛ neɛ sɛ bɛyere yɛn abɛmia yɛn kɔn ho aba abɛhwim deɛ afiri yɛn nsam. Nti Akonta, Deputy Finance Minister ne eh, Finance Ministry no de ade na ɛsi wɔn ho kwan sɛ Ɔbaatampa program no. Sɛ wobɛkae a, wohu sɛ Suame MP, Honourable Kyei Mensah Bonsu koraa nkɔmmɔdidiem kɔka no wɔ baabi sɛ Ɔbaatampa program no koraa no, wɔn koraa Wɔn wɔn sɛ da nte nte aseɛ. aseɛ. But da biara ban de dwa yɛn asom Ɔbaatampa program, Ɔbaatampa program. Ɛyɛ deɛn? Ɛyɛ deɛn? Ɛdeɛn na mo se mo de NABCO foɔ 50,000 na aka akyiri sɛ 40,000 no ɛde mo kɔ U-start, U-start no ɛyɛ de adeɛ? Ɛyɛ de adeɛ na ɛwɔ U, that's it Akonta. Bɛkuru no koraa wobusa sɛ what is U-start nnɛ? O me onim na media media yɛ teɛ sɛ kura U-start na ɛdeɛ yi? Yɛ yɛnnim papa biara. Ɛno ara ne sɛ yɛde YouStart, YouStart, Ɔbatampa program, YouStart, yɛretwa hundred million deɛ ndeɛ de akɔ hɔnom. Akonta, it is about time. I think Situation a this yɛwɔ mu government sesei is no. also so much in love with sloganeerism. Slogans! Ɛna mebɛka yi. Acronyms. The sloganeerism Slogans! is becoming too Breaking the eight ɛna ɛyɛ yɛ dɛn? One district, one factory, ne akeka ne saa. One village, one dam. Ɛyɛ good policies. Brilliant! But put it into practice That's and it. let us feel it. Carry the country along. Gyae politics sɛm no. NPP ne NDC yɛnyi nsi nkyɛn. Ɛdeɛ ade na na ɛsi wo kwa. Adeɛ a ɛyɛ me dɛ paa wɔ Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo ho yɛ mmerɛ a ɔ decide sɛ yɛbɛ create regions no bi aka ho no. Akonta hwɛ sɛnea ɛsi kɔeɛ. Ɔfrɛɛ former President John Mahama, ɔfrɛɛ former President Rawlings, ɛfrɛɛ former President Kufuor, ɛfrɛɛ even political parties no wɔn secretaries ne wɔn chairmen ɛne wɔn hyiae ɛbusa because na akɔ akɔyɛ policy a NPP kaa ho asɛm ɛna NDC nso so kaa ho asɛm kakra. Okae Kofi Adams. Kofi Adams yes. Saa time no ɔyɛ sɛ national organizer sɛ dɛ. Yeah no no yɛ national organizer he was for. Kɔhwɛ Oti. Yes no ɔyɛ for sɛ yɛ create Oti. Doctor Kwabena Adjei. Ɛne Yawo Obeda Doctor Yawo Samoa. Ɔmo yɛ NDC fo. They were for Oti region sɛ yɛn create Oti region. You see, a leader carries people along. That's it. Where they don't even want to go, you That's carry them it. to the place. That's it. Eti di ade na esi ho kwan nnɛ sɛ yɛwɔ example President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wɔyɛ bi pɛn mmerɛ a wo carry ɔman no nyinaa along in the creation of new regions ne adeade no wo carry NPP, NDC, CPP along ma yɛhu sɛ ɛyɛ ɔman no ɛnyɛ NPP ne NDC. We all came on board hwɛ sɛnea ade no si kɔ ɛduru baabi koraa a yɛse yɛkɔto aba sɛ referendum o sɛdeɛ a yɛse obi Capitals. Yes, capitals. Na amanfoɔ fi sɛ ntɔkwa koraa bi. Hwɛ, hwɛ sɛdeɛ ɛsi kɔɔ Look at ɛyi, Dii. Dangote. Yes. Adwuma a wɔn yɛɛ. Hwɛ, ɛkɔɔ dii. President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, o saa sɛte example, mmerɛ a COVID baeɛ, o carry ɔman no nyinaa along, and the youth, me deɛ menka sɛ nkɔkora anaasɛ mmerewa, the youth of this country. Took it up. Yes. Me se eh, leadership o yaw. Ɛ sanitizers wa wo nua ba Benny sanitizer Benny sɛ deɛ sanitizers. deɛ ɛ ɛ kwan bɛn na aban afa so asɔpɔte no hwɛ yɛn papa Doctor Kwaku Ɔten ɛne wo nua Burukutu ɛduru baabi ɔmo gyae Burukutu ne adɔnkɔ ne yɛ ɛde bɛyɛ hand sanitizers because na ɛno na na ehia yɛn yɛwu. And ɛnɛ wɔn wobisa wɔn secretly a, wɔn bɛka akyerɛ wo sɛ hand sanitizers no ama wɔn sika sen adonko ne burukutu wɔn ayɛ no bebrebe mfie bebree nyinaa. Saa? Yes, because at that time na adonko akwadaa nom bi, Dabi. burukutu akwadaa nom bi, Ɛnso but hand hand sanitizer sanitizer no, nkwadaa ɔtɔ nyinaa. bi ma ɔba, from nkwadaa to obiara, everybody was you using have it. the market for your production. That's it. Why is it that now all of a sudden yɛsan akɔ te ada a yɛsan kra nneɛma firi amanɔne? Ɛno ne problem no Akonta. Enti Africa Nyame ahyira yɛn saa Russia ne Ukraine ntɔkwa yi a aba yi ɛyɛ nhyira de ma Africa o but yɛhu no sɛ ɛyɛ curse bi ɛna one two Yɛdua Ukraine wan yɛaduane hwan a, wɔ ka saa ɛno na berɛ yi, mebusa yɛde aduane bɛkɔ aburokyire akɔtɔn. Ah kiasesa yɛn mmom na nka yɛkɔma Russiafoɔ no wheat sɛ mo mo ko a monyɛ Na momfa bi nyɛ paano nni. Ɛnnɛ, ɛka yɛ yɛwɔ ready market for wheat o. America foɔ pɛ bi de ayɛ paano, UK foɔ pɛ bi de ayɛ paano, Germany foɔ pɛ bi de ayɛ paano, Russia foɔ nso a wɔmfa nkɔ a, Ghana yɛwɔ bi, mommɛfa. Ɛnyɛ na Germany, Germany ne ɛ ɛyi European countries no ɛkɔ Nigeria, ɛkɔ countries no a wɔn produce oil in larger quantities wɔ Africa ha sei, ɛkɔpɔ wɔn kyɛw sɛ wɔn ma wɔn gas ne petrol ne adeade no, there's ready market for them. What do we have? Ghana, ɛnoa ne sɛ yɛto hɔ saa ne yɛwɛ saa, ɛnoa na mebusa adeɛ bi sɛ akonta, nti yɛ petrol no a yɛtu wɔ Ghana no, fine, yɛwɔ mu 10%, sɛ aborɔfo no 90% no wɔkɔ akɔtɔn, wɔn nkɔnoa nni, nti adɛn nti na adeɛ no boɔ kɔ soro, ne yɛnka nkyerɛ wɔn sɛ ke. Petrol no yɛwɔ mu 10%, yɛn 10% no yɛbɛgye ne anoa. Mo nso mo 90% no momfa yɛn, yɛbɛnoa no wɔ Tor, Tema Oil Refinery, na yɛde ama yɛn nkorɔfoɔ no atɔ. Wɔn tɔ wie a mo sika nie. Problem ɛwɔ ho wɔ he? Yɛgyae ma wɔn de kɔ na wɔn asan akɔ akɔnoa na nipa bi mfa so mprenu mprenu a wɔbɛdie nti no na wɔn asan de bi atotototo so ne akɔ akɔtɔ de abrɛ yɛn na yɛde regye agyinamoaboɔ. Akonta, what is happening to Africa? Nyame ahyira yɛn akɔneɛsɛ nyinaa so. Akonta nti na nipa o, nipa Nyame amma yɛ bi, nipa, Nyame ma yɛ nipa a, Africa deɛ bio. Sɛ Africani nya nsa nya ɔbaa. Na nsuo san tɔ. Eeii Akonta na adwene bi ɛbɛ yi o. Nsuo san tɔ. Ɛka sɛ wɔnya turumu lukuku kakra da ho. Wɔnya lumba nwom ka ho. Awurade Nyame. Wɔnya lumba nwom ka ho. Awurade Awurade. Ɛne amati dede. Ɛne nkoa. Agyere wo kunu. Bibini paa no no. Ne bibini paa no no. Agyere wo kunu. Akonta Africa Nyame ahyira yɛ o. Nyame ahyira yɛn. Boss up to leadership. Oh. Yɛ biribiara yɛ akannifo. NPP NPP wɔ nice programs one day hwɛ planting for food and jobs yi ewi ase akonta na akuafoɔ no ara no a wɔn dɔ yɛ kookoo bebrebe ɛdɔ aburo bebrebe wɔ adwira ɛne ntoosu no wɔn de wɔn ho wura mu hwɛ Covid no a yɛse na aduane nkɔ aduane mma hwɛ ɛduru baabi ɛhɔ na me developee taste for Ghana yɛ mo yɛ mo no yɛse Asante mo sɛ deɛ deɛ ɛhɔ na me developee taste for saa mo no yes ɛhɔ na me developee taste for saa deɛ no akota sese wopɛ bi a wonya saa Asante mo no sɛ local rice no yes adɛn na this time ama ɛnɛ ɛnɛ wonya bi ntɔ amanfoɔ akɔnti production ah. Wo ne ɔmo di nkɔmɔ a ɔmo se light nko a ɔmo tua no ɛyɛ serious. Wohu akonta. Nti Ghana Ɛso nka wei ayɛ yadeɛ. Yɛntumi nyɛ biribi ma wɔn na nka mma fam. Akonta ɛnyɛ sɛ Ghanafoɔ mpɛ yadeɛ o. Ghanafoɔ yɛpɛ yadeɛ but sɛdeɛ mɛbrɛ ansa na mɛnya deɛ mɛkɔ akɔtɔ broni no deɛ. Sɛ yɛse mmerɛ a yɛde African wear ayi Friday Fridays African wear. Mekae Alan Kwadwo Kyerematen ne Yes Ɔmampanin Kufuor yes kae. ɛ ɛstate ɛna amanfoɔ de nwenwenwenwenwenwenwen ɛdevelopee yɛ ama ɛduru baabi koraa ne yɛse midweek Wednesdays yɛnhyɛ Ae. ɛma companies ne adeade kɔtwitwa ntoma ɛne adeade a sɛsɛ African Mese. wear no koraa ba abɛyɛ an official ayi a Nana wobɛtumi Addo ahyɛ baeɛ, ɛde akɔ baabi wahyɛ President through a, ɛnyɛ noa na meba ɔhyɛ o. no. Yaw, Friday duru a obi ka kyerɛ wo sɛ hyɛ Africa Obi nka nkyerɛ me. Woa koraa wobɛhyɛ. Me ara na You mehyɛ. feel proud to wear it. Yes. Ɔman, abibifoɔ Africa mu adɛn? Yɛpɛ abibifoɔ o. mu yaw. Wo noa si hɔ a, wo deɛ mfa nhyɛ fridge mu. One week na si hɔ deɛ tea ne teɛ. Ba noa wei. Bɛ 3 days na ayɛ sɛ 3 days pakya. yɛ asɛ. 3 days akyɛ. Abibifoɔ mu, mese wo deɛ noa si hɔ. One week na ɛnyɛ hwee na ɛne ɛne abɛkwae ɛne abɛkwae Ɛta so a. woma ne ta gyae. Akɔsia maame tie o. Na deɛ ɔne ne kan no kuro ɔman mi kɔtɔ mu bi aborɔfo mu yi bi woyɛ mu no si hɔ nom a wonoa mu no a ade bɛkye no na ate nsuo Aseɛ no nyinaa yɛ ade bɛkye no asɛe Na emu bɔn. ade kora nam sɛ ada mu no ɛyɛ rɔba anaa Ɛnyɛ rɔba. sɛ si a na asɛe Ɛnyɛ Si yɛ mpɛyɛ deɛ. Obi picture a watwa de asɛnde me ɔnam Odua kwan mo. ho ɛna ɛmo no afifi wɔ gutter no mu ɛmo no a wɔn to gu yɛ no ɛna afifi wɔ gutter no mu hwɛ sɛnea nyame asi It's ahyɛ a esi sign to tell you. Fa kyerɛ camera na me ade kyerɛ me. sɛ ɛgya so ɔhu ɛmo no na afifi wɔ gutter no mu afifi wɔ gutter Asɛm a yaw Ɔman kan Ghana na deɛ cement evidence koraa based. wodua so afifi o. Yɛfrɛ no Ɔyi ne yɛ abɔbɔ. Richard Boakye ɔwɔ Mese afidie ase yɛwɔ nneɛma ɛna nketenkete ɔtie bi a yɛn ho so yɛn nneɛma bɛtumi de ama yɛn man no atu mpɔn. Oh. But mpanimfoɔ Ɛkwan no yɛ bɛfa dwene so a ɛbɛyɛ no nneɛma no. akɛseɛ akɛseɛ na sika deɛ ne Oh, korɔ no. Ɔman oh, yɛ no ne Akonta. asɛm no. Ɔmo bɔ ɔman no korɔ no. Ɛdeɛn na ɛsi wɔn ho kwan sɛ wɔn bɛkari yɛn nyinaa along no nneɛma bi wɔ no a monto mo bo na monkyerɛkyerɛ mu na no Yɛ na me ne wia. editor te newsroom ɛna yɛse bank bi de development deɛn deɛn deɛ bank a president kɔ bi ano ɛnam sɛ wɔn gyina hɔ a wɔn kasa yi Bank of Ghana governor kɔɛ borɔfo wewewewewewewewe na ɔde akɔgu Nipa dodoɔ sɛ na na te aseɛ. ayi yɛse CEO no so akɔgyina hɔ na president akɔgyina hɔ wewewewewewe mea meti adeɛ no mayɛ confused. Wonte Mehu aseɛ. nea ɔmo ka Na deɛ biara. woyɛ confused a deɛ wo Ah, story Wɔn bɛyɛ nti dɛ ade ate ta yɛ aseɛ. na ɔse yaw na story wei ɛbɛ dɛ ayɛ nam se fa kɔma ɔhene ne ne kɔhwɛ mo na mo nka na me deɛ wei me nte aseɛ me me kan me kan ne three times story no me kan nam se ah development ho ahoa ahoa adeɛ yi ɛyɛ deɛ yi ɛyɛ deɛ yɛ bɛyɛ deɛ. Frɛ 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 deputy finance anaasɛ main bi Oh. anaasɛ ɔmo abɛkyerɛkyerɛ. Ɛdeɛ na esi wɔn ho kwan Mese sɛ. wonim deɛ esi yɛ Oh. asɛm bi a na yɛnya nhyɛ dwumadie wɔ ase na nipa wɔ fie kakra bɔ ne Sarita news saa mmerɛ no mu na na covid ayi e-levy ntɔkwa paa Nya gyina mu asɔreɛ no. na Ɔmo kɔ ɔmo outreach no a, na ɔmo kyerɛkyerɛ nneɛma no a questions a nkurɔfoɔ busabusa wɔn a, na yɛto question mu a na nipa no kyerɛ mu a, ɔkyerɛ mu wie a na ɔmo nyinaa ɛbu asɛfo. Because nsɛm no a ɔkeka no, wɔsan so koraa to gu mu amanfoɔ koraa bufu. Ɔhene ni, yaw ne akɔsoa, yɛ problem wɔ ɔman mu ha ne sɛ, hwɛ 2020 kɔ finance ministry na busa sɛ sika sɛn na aban no save yɛ travels. Akwantuo a aban nkurɔfoɔ tuo because of covid a antuo no kɔ finance ministry kɔ busa sɛ sika sɛn na aban no save yɛ. Bebree. Yɛbaa 2021 2022 aban no bie mu kakra no kɔ na kɔhwɛ kaa Bosome aban bɔ de ma Ghana foɔ a wɔyɛ adwuma wɔ hɔ, Chief Director kɔ conference, hwan hwan kɔ conference, Minister de nipa bɛyɛ seven, wɔn kɔ ba a, mfasoɔ bi amma akwantuo no so, Adwo Asafo nso nsɛm bɛgye ne deɛ. hunu saa. Ɔman Akosua Ofrɔ. Akosua come in. Mrs. Boateng. This is let's hear you. The latest wife in town. Yee mo ma me nwene me ho. Kosua. Mo ma ma so mu nwom. Ɛnu ama ne MC ni a mekɔ pepa an o sɛ sɛ akontɔ ya no oye sei. Wɔn ma mi yɛ benkum. Oye sei ee efiri da bɛyi efiri da bɛyi da bɛyi da bɛyi na ɔbɛyɛ bonkuma. Ee akontɔ wo defend akosua. Ei, kosua twerɛ na mehwɛ. Oh, wɔtwerɛ benkum. Ɔde benkum na twerɛ. Ɔtwerɛ benkum ampa. Awɔsɛ fi na nyɛ orange nti ana yi so. Mefi ɔmo koraa. Wɔn meda ase na sɛdeɛ yɛsi bi ka nsɛm no, wɔn nneɛma mu nyɛ bɛtɛɛ saa o. Nneɛma mu nyɛ bɛtɛɛ koraa sɛdeɛ yɛhunu no wɔ ɔman Ghana mu no. Ɛwom sɛ ewiase aman nyinaa na ɛhunu amanneɛ. Nea abɛsensɛn wiem abɛsakra wiem nti no, ewiase amansan nyinaa wɔbi yɛ ahokyere wɔn. Nanso ɔman Ghana deɛ no deɛ, wɔbi ntumi nhunu. Sɛ ɛyɛ duabɔ na yɛde abɔ ɔman Ghana nko ara deɛ a, yɛn nko ara yɛ deɛ no a yɛte soɔ no, wɔman ɛreyɛ agye nsam. Nanso nkɔmmerɛ nyinaa no, yɛn ankasa temanmufoɔ, yɛn nso yɛka ho bi. Yɛbɛtumi de soboɔ abɔ aban sɛ aban no nyɛ ne nhyehyɛeɛ yie, aban no nni dwa yie. Nanso yɛn temanmufoɔ no, yɛn nso yɛn deɛ ne sɛn? Hwɛ wɔman Nigeriafoɔ yi a Wɔn baa ɔman Ghana mu yi, ebinom hyɛ aseɛ sɛ wɔn retɔn ɛ ɛyi deɛ wɔn tɔn yi koraa yɛde sɛ saa ɛ cover cover ne ade ade yi. Ghanafoɔ no bi tɔn bi. Ɛso Ghanafoɔ deɛ no boɔ den ɛsen Nigeriafoɔ deɛ no. Ɛdeɛn nti na aba no saa? Yɛyɛ Ghanafoɔ no ankasa no wɔma yɛ yɛn ho yɛn ho aborɔ. Wo kɔ ka a yɛbɛka akyerɛ wo sɛ aban no mmoa yɛn, aban no mmoa yɛn nanso yɛ ara yɛn ankasa ankasa no ara no wɔma yɛ aborɔ. Ɛna ano mekɔtɔ awaawa yɛ sɛ mede rekɔ akɔdi me dwuma. Me kɔ yɛ a maame no ka kyerɛ Ɛnam awaawa yɛ yɛ. Awaawa yɛ yɛ. Wɔka kyerɛ me sɛ awaawa yɛ no wɔn atum ɛkɔ seven cedis. Wɔn wa yɛ ama me no. Ɛna me sɛ maame na ada awaawa yɛ no wɔn tum da bɛ. Wɔsi Ukraine ne Russia. Ɛna me sɛ na ada awaawa yɛ yɛ kra firi Ukraine ne Russia. Wɔn man serious o. Ade wɔn yɛ odwa mu Awaawa yɛ. Yɛ wɔsi Ukraine ne Russia. Dabi o wura wura sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo tɔ Ɔmo ɔmo. Ee akonta wo bɛ kyerɛ mu Meba meba tie me. Ɔwa wa yɛ yɛ dɛ yɛ pui mu yi akonta. Awa wa yɛ. Ɛni Ukraine ɛni Ukraine yɛ deɛ. Ɔmo ɔmo kɔ po so no ɛnyɛ fuel na ɔmo kɔ. Akonta jɛ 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 jɛ. Premix fuel ɔmo ni bɔ. Akonta yɛ sɛ ɔmo yɛ atɔ ɔmo de aba ne yɛ Serious o sister. Yɛ premix fuel. Ɔsɛ gyae premix fuel ɔmo ni bɔ. Kako ni mɔmɔ ne soso. Kɔn mu hia control ta. Yare kura yɛ Ukraine Russia. Na wo ba yi wo wo twitwa ho sɛ Ukraine Russia wɔ ama nneɛma mu ayɛ. Adɛn na ɔde ɔde twitwa ne ho a wokasa. Ɛna yɛ nyinaa o. Ɛtɔ yi ni sɛ wo pɛ ntumu ne mma. Ukraine Russia. Ɛno deɛ ɛne ɛyɛ baby. Awɔ so. Enti ɔma wa wohwɛ a saa abrabɔ wei yɛtumi de yɛ ɔma yie ma no yɛ yie. Ɛnkɔ yie. Saa abrabɔ wei yɛntumi mfa ɛma no nyɛ yie. Yɛde Ukraine ne Russia yɛde covid saa ne yɛsɛe ɔman no. Da biara yɛde aban no nyɛ aban no nyɛ aban no nyɛ. Ɛnso deɛ paa na yɛn ankasa temanmufoɔ no yɛn nso yɛyɛ de ama yɛn ho. Ɛnora na me redi story bi news bi a yɛkaeɛ. Mebɔ mmarahyɛbadwani no aba so yie papaapa Techiman South. MP. Mate Adjei Mensah Korsah. Mate Adjei Mensah Korsah. Yeah. In fact, m'ani agye ne ho papaapa. Sɛ mebisa yɛ koraa yɛse ɛnyɛ ɛno a ne deɛ edi kan a wɔyɛ ni. Wɔn ma bosea. Wɔn no yɛ interest. adwadifoɔ bosea. No Yɛ interest. adwadifoɔ yes. Interest bi ani so. So ahu. Enti wo ahohɔ sɛ yi a wɔn ankasa atena ase. Obi nso wɔ noa bi nso obedi ɔmfi. Ɛne sɛ na ɛsɛ nkɛse koraa. Enti yɛn ankasa no wɔn ankasa no yɛ mindset no ɛnyɛ. Ɔman yɛdwene no asɛe dada ɛne ɛto ɔman yi mu nti obiara nya ne nua a na wɔbu no. Wohwɛ saa ɛ, ɛ, nhyehyɛɛ pa a Yera Martin Adjei Mensah kɔɔ Sade aba yi a, ɛ, da biara no, ɛbɛma kwan sɛ adwadifoɔ, nipa no ɔnni sika koraa no a, wɔnim sɛ yɛ wura no bɛma no bosea. Wɔbɛtumi de bosea no ayɛ adwuma ma nsiho aba. Nanso yɛn ankasa no, deɛn na yɛyɛ? Yɛbu yɛn ho saa ara. Ɛnyɛ da biara na yɛde soboɔ bɛbɔ aban o. Ɛwom sɛ aban no reyɛ bi, ɛnyɛ. Ex gratia ahodoɔ na ano na me koraa na meka sɛ yɛnte so. Mahu sɛ news paper koraa no, ɛyi, Yera Babin, wɔ sɛ ɛka ho asɛm sɛ. Mm, wɔdifɛnde. Wɔdifɛnde ex gratia. Wɔse ɛka a wɔbɔ no dɔɔso. Yes, wɔdifɛnde ex gratia. Wɔnim nea yɛn nso so yɛbɔ. So ahu? Saa nneɛma no nyinaa sɛ yɛtete so a, nka ɛbɛboa ɔman no. Wɔn a yɛnni NPP sika. foɔ nso ba nso akɔsoa. Wɔn nwo yɛn nsɛm kakra. Wɔn nwo yɛn nsɛm, wɔn sɛ ɛte ɛden. Adɛn? Adɛn? Ɛduru yei na Opoku Mensah Akatakyi Ahofadua wo na wabɛtena ha yi. Yɛ a mo nwo mo nsɛm ne yɛwu. Ɛyɛ deɛ. Wɔn mo tiri mu dededede. NDC foɔ wɔ kurom a yɛ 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 nsɛm yɛ. NPP foɔ tiri mu den. Ɛyɛ deɛ. Asɛ mu ni nsu mu deɛ mu di. Wɔn mo di nsu wɔn ma Mo deɛ mo mu obia. Eti isi ɛntiriga ma fam. Ɛnsi Ti na fam. Ghana foɔ kekam no. Akwata wei ɔmo kɔɔ congress wɔ stadium Baba Yara stadium yi wohu sɛ asɛ bɛyɛ sɛ 2 weeks ni sika ba system no mu kakra 10,000 no a seesei ɔmo kɔ nkran ɔmo kɔ nkran ɔmo kɔ nkran 1 million nso bɛpue. 1 million bɛ yate sɛ obi apake 1 million 1 million agu dɛm so ɔbɛkyɛ de ama constituencies ɔbɛkyɛ ama constituencies Nipa wobɛhu sika baako ɛbɛba sɛ system ɔbɛma no mu 1 million ɔho each constituency. Wonyaa no wai. Wonyaa no wai. Wonyaa no wai. Ɔkɔ apro otua 200,000 to each constituency. Hey! 200,000 ne kyɛ sɛ ɔkɔ aprɔ no 2 billion 2 billion constituency bia constituency. nti ɔba so ame a ɛyi Asante yɛ sɛ ɛnɛ yɛ ne birthday Ah. nti Asante masa wo pompo wobɛtua nɛ Wobɛtua, sɛ sika wɔ no ho. dɔm ee mabɔ ne din Allegedly. Allegedly. Wei capital letters. Akɛseɛ ni paa. Abuja sɛ wo nua kuma akɔdua so so ɔtɔ ɔtɔ Ashanti region ɛnu amete sɛ yɛsɛ ɔwɔ manso. Relax my dear. Yɛsɛ ɔwɔ manso. Relax. Mo de okum kɔm okum kɔm ihu kɔm bi a wokum. Ɔte ayɛ kɔn ho nti atwetwe. Ɛnura nsamnane a nsamnane a mebɔ no. Justin Frimpong kodua ahoɔfɛdua. Mehyehyɛ lyrics nyinaa ma wo. Lyrics nyinaa mehyehyɛ ma wo. Dɔmbu adu deɛ de dua bi bɛbɔ ne nan no koraa to no akyerɛ baabi. Maame nya birthday wei na ɛno nso ho hia me paa. Ɛɛ otumfoɔ bosomunu baako. Ɛnɛ yɛ na woda soronko. Ɛɛ ye aha. Yɛfrɛ no Busumuru ɛne Agyei Nana Nana Kɔbenhene. Busumuru Nana Kɔbenhene. Na wɔyɛ yɛn nua baa Teresa. Yɛn nua Teresa Jubilee House. Teresa ne ho kani. Na Busumuru ɛnɛ wo ho kani se menyina fidi kɛseɛ yi so na menka nkyerɛ wiase nyinaa sɛ Busumuru ani agyei deɛ woyɛ ma no n'ani sɔ ne ho dodow ne kakra kɔbenhene ne ho dodow ne kakra na hwɛ a wohwɛ no no ɔbaa yi se woanhwɛ tumi otumfoɔ Busumuru woanhwɛ wo kɛseɛ woso no te sɛ wo kunu enti ɛnɛ Teresa ɛwɔ presidency se Jubilee House director of cultural affairs se ɔdɔw dodo na ɔsrɛ Otwadi Ampɔn sɛ ɔnkɔ so nkɔ so ma ahoɔden ara na biribi anyɛ dɛ yi nkɔ yie mma wo ɔda wase ɔdɔ a wada adi akyerɛ no wama no agyina brane. Nana deɛ so onim dɔ di ama ne nyɛ nwanwa o. Wohu sɛ ne nua ne Kona, ne nua ne ɛyi Abrankɛse Nyame ani. Wɔn nyinaa nim dɔ di. Ee wɔn dɔ, wɔdɔ. Nansɛ Nana Korahene dɛdɛɛdɛ baako pɛ. Ɛna Abrankɛse Nyame ani. Wɔn nua paa no no. Ɔhene se. Eti wɔn nua pɛɛ ni nti so onim dɔ di a akotɛ ma ne nya nwanwa. Ɛyɛ ɔyɛ ɛyɛ ɔdɔ abusuakuo. Ɔmo yɛ easy. Mmerante. Adeɛ baako a m'ani gye sisi a wɔ Asante amammuo aman ahennie sɛ mmabunu ne mmeranteɛ. Young men ne ladies no. Na ɔmo fira ntoma no a. Na ɔpem sɛ ɔtena ase na ɔmo de asa no gyina mu a. Awurade na ɔmo de ba. Yɛatete wɔn fie. Aya. Na akota girls no soso. Wo sɛ yɛ na mekɔ ahemanfoɔ no a wɔn ho fɛ yeyeyeye. Ahemfo no srans nni bi nim te sɛ yɛ nohoa. Ɔhen koraa a ɔka srans. Kɔtena mmereka ato ne kɔkyera na to atwene. Ɔhen bi wɔ kuro bi so srans nko ara na ano. Ahemfo no srans ne nim. Wɔka na srans no a. Kokyee nyɛ yi na ɔyi na obi ani. Nyɛ yi na ɔsɛ bia. Wobɛ mpɛ na asɛm adwene asɛm. Yee ɔyere ni. Ah, me dɔfo pɛko pɛ. Mewie na mama aduro no ato biribi ase. Mama me aduro na. Mente yie opoku koko ha me wo nua baako nti na woka kyerɛ opoku mɛnsa sɛ ɔnyɛ dɛ yɛsɛ mentɔ me yadeɛ mɛtifoɔ ɔko trɔtrɔ mu anyɛ mea mente yie ɛnti ɔmo yɛ sɛ piri so a gyae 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 mene mɛtifoɔ ɔko anyɛ mea mente yie meyare Koko koko no etutu. Etuo yi soso nya nkwadaa soɔ. Ɛni anantuo. Ɛni anantuo. Turubulu. Yaw. Memo akɔ aba na ti sɛ. Mekyerɛ so Brian. Wasrɛ wo. Asɛm a mɛka merɛ fi ma asɛm a mɛka. Wɔyere na wode no wode asɛm. Okay. Uh, yaw no yɛse makɔyɛ t-shirt. 38 million Ghana cedis na mo kyɛ ma students na 1.274412 students a ɛna ɔmo wɔ free SHS sisi a aban no ayɛ adeɛ o nipa 1.274 na aban tua ɔmo ka school ayɛ adeɛ ayɛ adeɛ yɛsi su ɛyi no egyina 20 to 60 Ghana depending on the quality na according to Ministry of Education ayɛ sɛ mo ara mo hɔ o 827,193 ɛyɛ continuing students ɛna afe wei 447,219 ɛyɛ first years. T-shirt no ɛho asɛm te sɛn? T-shirt bi wɔ hɔ na ɛwɔ hɔnom a makɔtɔ ɛna mokyɛ ɛna motɔn. Yi ano. Bra ma menkyia Ghanafoɔ nyinaa na menkyia mo nso so. Nokorɛ ne Nyame anim ni, ɛnora asɛm no a yɛteɛ no bɔ yɛ pusa because from the outfit of the Ministry of Education, ɛyɛ from last year ɛbɛsi this year yɛnyɛɛ procurement biara for T-shirt a Yɛayɛ yɛn adwene sɛ yɛ print t-shirt. Ɛɛ bra kwa ma Brian ma menti mu biem. Nokorɛ wɔ mu ne sɛ Ministry of Education nyɛ nhyehyɛeɛ biara ntu anammɔn biara sɛ yɛ print t-shirt de abrɛ sukuu nkwadaa a wɔwɔ yɛn various senior high school mu. Yɛntenaa ase mmɔɔ pɔ nndii nkɔmmɔ mmbie mpo tender se yɛse yɛreba abɛprinte T-shirt for nnipa 1.2 million. Yɛntuu saa anamɔn no wɔ baabiara. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, the first batch of tw eh, free SHS for in 2020, sɛ wobɛkae a, wɔyɛ float bi wɔ kurom ha. T-shirt a wɔn use yɛ no a yɛde free SHS logo abɔ mu no, ɛno mmom nneɛma a ɛka akyire a na ɛwɔ ɛyɛ GES nsɛm no na ɛwɔ sɛ anka wɔde ma wɔn amfa ama na wɔn clear wɔn space ɛwɔ wɔn stores for additional books a yɛde brɛ wɔn no ɛna ɛkɔbaa sɛ wɔyi nneɛma no ɛde ama school no mmere a yɛreka ho asɛm yi. Oh okay, meba o. 2020 wɔn yɛ GES yɛ t-shirt. 2020 ministry no no ɛyi ɛyɛ free SH secretariat no. Wɔn kɔ float. Ɛyɛ t-shirt as part of the policy no. N sɛ na yɛ launch policy no na ɛwɔ sɛ yɛbɔ ho dawuro. Nti ɛho dawuro no ɛna t-shirt no ka ho. So ɔbɛkae a wɔn a wɔn wie yɛ no wɔn float wɔn yɛ na wɔn hyɛ t-shirt no nko ara. Nti sɛ nansi asɛm esi wɔ Islamic. Na yɛn nya saa t-shirt no bi. Ka mo bɛtumi ahwɛ sɛ yɛbɛnya saa t-shirt bi a. Kasa. Nansi asɛm esi wɔ Islamic sɛ ɔhwɛ pictures epie yɛ abom sɛ nkɔlaa no bi hyɛ saa t-shirt no bi. SHS. Ɛhɛn. Nti no deɛ 2020 yɛ use yɛ no. Ɛna ebi aka. Ɛno bi ɛna Nti aka ɛwɔ stores. aka stores. Stores no clear ɔmo space. Ama kwan ama Ama kwan ama new ɔmo de textbooks no aba. ɛhɛn akɔ akɔ akɔgu hɔ. Ɛna ɔmo de ma nkorɔfoɔ. Exactly. Ɛna ɔmo tɔn. Yɛntɔn biribiara. Na 20 cedis no ɛ? Wotie story no yi a, story no deɛ ɔfile story no kyerɛ sɛ ekurom hanom sɛ ɔbɛyɛ t-shirt a, it depends on the quality. It range from 20 cedis to 60 cedis. Nti ɔno de ne tirim ayɛ ne sɛ ɛneɛ ɔfa one of the figures a na ɔde a multiply the total number of nkwadaa a ɔmo wɔ school mu. Ɛna ɔma wo saa figure of saa ɛyɛ 38 million no. Ɛna ɔka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ ɛyɛ adeɛ a yɛn yɛatu anammɔn sɛ yɛreprinte T-shirt mmaako mmaako nko ara 1.2 million de abrɛ nkwadaa a wɔwɔ sukuu mu. Sɛ wohwɛ story no yie a, ɔsɛ ɔsan prosidi ne tikyafoɔ yɛ interview. Na interview no a wɔkae, tikyafoɔ no sɛ yɛresɛe sika dodo, adɛn nti na yɛmfa mmɛtua yɛ ka a yɛde di schools no. What it means, bɛyɛ asɛm a wɔaka ne sɛ what it means sɛ mpanyinfoɔ sɛbisɛbi yɛte Ministry of Education nim nea yɛde sika yɛ. Sika no bɛdi yɛn nsam a, sɛbisɛbi nneɛma a ɛmfata na yɛde yɛ. Nokorɛ a ɛwɔ mu ne sɛ, asɛm no nyɛ nokorɛ. Asɛm no a ɛda hɔnom no, Ministry no, Free SHS Secretariat, ntenaa baabiara mmɔɔ ne tiri mu pɔ sɛ yɛrekɔ akɔprinte T-shirt de abrɛ obi. Yɛnyɛɛ yɛn adwene sɛ mmɔfra a ɛwɔ sukuu mu a yɛwie yɛn Form One foɔ no head count no wie a ɛbɛboro 1.2 million no, yɛntuu anammɔn biara sɛ yɛrekɔ akɔtam T-shirt de abrɛ wɔn as part of nneɛma a yɛde ma in the implementation of free SHS. Nti yɛteeɛ no, na ɛha adwene. Na yɛmpɛ sɛ ɛbɛkɔ akɔduru akyire na afei na yɛbɛsi akyire sɛ yɛreba abɛkyerɛkyerɛ nsɛm biara mu. Woyɛ ɔwofoɔ na woretie me, woyɛ tikyani na woretie me, woyɛ Ghanani na woretie me a, anɔpa yi wɔ afidie yi so a, sompa deɛ ɛma akatua pa. Som a yɛresom no, yɛntumi mmɔ, yɛntumi mmɔ, ɛhɛn, yɛntumi mmɔ Ghanafoɔ ka. Sɛ yɛrepɛ quality education na yɛnim sɛ yɛbɛtumi de sika no ayɛ ade papa de aboa nwomasua no, yɛnkɔtu saa anamɔn no. Ɔsoafoɔ Doctor Osei Adutwum ne ne Deputy a ɔyɛ in charge of General Education, the Reverend Ntim Fordjour, di nwomasua anim no, deɛ yɛhwehwɛ ne sɛ Ghana bɛnya fapem pa wɔ nwomasua mu na yɛn Agenda for Development, Transformation a yɛreka no si nwomasua nan so no, nneɛma a ɛhia ne ɛbɛyɛ de ama nwomasua atu mpɔn wɔ ɔman mu ha. Nti awofoɔ nom, asukuufoɔ ne Ghanafoɔ nyinaa, megyina Ministry of Education no ananmu te Sompa afidie kɛseɛ yi so reka akyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ asɛm no a ɛnam mframa mu no, nokorɛ biara nni asɛm no mu. Ministry no ntu anammɔn saa. Yɛnyɛɛ yɛn adwene sɛ yɛreba abɛprinte T-shirt de ama mmɔfra mmaako mmaako nko ara 1.2 a ɛkɔste yɛn 38 million Ghana cedis. Sɛ yɛkura saa sika 38 million Ghana cedis no a, yɛwɔ nneɛma a yɛbɛtumi de ayɛ than sɛ yɛde bɛkɔ akɔprinte T-shirt a journalist no mu binom tu mfuturo de gu ɔmanfoɔ ani. Nti nokora biara nni saa asɛm no a ɛretwa guo no mu. Alright. Uh, Opoku Mensah yɛ Deputy PR Minister of Education ɛna mo ɛte ne nka no. Uh, yɛbɛsrɛ sɛ yɛn nuanom no wɔn de abɛto dwa wɔn se deɛ mo ka no momfa mo mo baabi a mokɔnyaa these documents a ɛkyerɛ sɛ wɔn ayɛ no momfa mmra. Yɛ so yɛ wɔ ha sɛ mo nso mo de ba a yɛ nso mema amanfoɔ ate but for now the ministry of education is making it emphatic sɛ they've not printed any t-shirts again they've not spent 38 million Ghana cedis on any such thing okay na Kwasiada yɛ Father's Day ɛno nti no Terawan Media especially Sompa TV, Sompa Radio 93.1. Anaa no Kwasiada wɔn tu anamɔn bi ne nkurɔfoɔ didi nkɔmmɔ. Na wote wo din a, na wabɔ wo papa amaneɛ sɛ wobɛka wo papa ho asɛm kamakama. Na yɛyi wo sɛ Kwasiada wei ɛwɔ X5 pub, Executive Pub, wo ne wo papa yɛma wo wine papa bi na yɛama wo aduane bi a wo kɔn dɔ biara na woadidi wo ne wo papa ato pono wɔ mo atamfo anim na mo kuruwa so ayɛ ma aburu so. Ɛno nti, mebɔ wo din a, hunu sɛ Kwasiada wobɛkɔ X5 wo ne wo papa. Frank Agyei abusua. Oh Frank Adjei abusua kuruwa na wo nso so mode abusua ka ho na town mode kuruwa nko ara na abɛyɛ ah adeɛ a wɔde to hɔ he ni hwɛ adeɛ Frank Adjei abusua town kuruwa ya wo na ataape anaasɛ wei anaa wei front desk ɛfiri front desk ɔ ɔbene wa wobɛ type adeɛ na type nie okay. Enti Frank Adjei wɔ abusuakuru a ne papa de Mister Samuel Nyame. Kwasiada, wo ne wo papa, ne stepfather, si tetee no. Oh, that's so lovely. Deɛ ɔtɔ so mmienu yɛ Ɔhemaa. Ɔwɔ Kotwi Kyekyerewerɛ. Ne papa yɛfrɛ no Daddy Andy. Ɔyɛ 12 years na ɔse sɛnea ne papa si ma ɔma no gye wɔ fie no nti ɔ celebrate ne papa. Nti ɔhemaa wo ne wo papa bɛba X5. Dominic Acheampong wo nso wɔ Aboabo. Wo papa de Mister Moses Acheampong. Mo ba X5. Pat. Wowɔ Aputuogya. Wo papa yɛfrɛ no Mister William Brefo. Akonta part no deɛ yafrɛ no firi bɛyɛ 3 days ni ne phone adum nti yɛbɛsrɛ Ɛnti mesrɛ wo wonim obi a yɛfrɛ no Pat wɔ Aputuogya a ne papa ne Mister William Brefo anaa Mister Brefo waa wosusu koraa wote a ka kyerɛ Pat sɛ Kwasiada lunch time meboa from one o'clock kɔ no Yes from one o'clock ɛɛ wo ne wo papa ɛkɔ special lunch ɛna Bismarck Amankwaa Wowɔ Akyease. Wo so Amankwaa Kobi. Ae, wo papa no no, Mister Amankwaa Kobi. Enti mo nso mobɛhyia. Na X5 nso se, Father's Day Sunday, ɔreyɛ all local dishes, special dishes. Akankyeɛ. Ɛɛ adibiankyini wɔ mu. Ɛɛ nuhu. Mɛkɔ akɔda hɔ Saturday. Nuhu. Agya ma me baabi nna. Titi. Ɛne saa ɛɛ nnuane no a ɛyɛ Asante Akan nnuane paa no. Okay, ɛtɔ ne saa. Ɛtɔ nom ne saa nneɛma no. Eti fa wo papa na efiri bɛɛ anɔpa bɛɛ nnɔndu hɔ kɔ no, mokɔ mass ba a. Anaa wokɔ charismatic kɔto hallelujah chorus wie a, na mo nyinaa ne wo papa gyae towel no tɔ. Na gyae boxers no. Fathers yi yɛayɛ adeɛ Na o. Kwasiada wei, mmaa no emu ntie me. Fathers yi yɛayɛ adeɛ. Wo nso so, Fa wo kunu. Ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔde bɛrima no didi awie koraa na wama bɛrima no asa akɔtua. Ah, na ade bi pie yɛ na meyɛ na mesɛ tua deɛ ɔde mpie yɛ dɛn. Eti monyɛ show. Na ɔde wo pie yɛ a wo nso wosɔre akɔtua yɛ dɛn? Wo nso yi w'anim ano. So ɔno so ɔde wo pie nti wo bɛrima no yi w'ani tena ase wɔba akɔtua. Yahweh, otumi yɛ wie koraa na waka sɛ ma me hundred nsɔ so ɛ. Woma me woma me hundred nsɔ so na. Na wode mba bɛyɛ dɛn? Wode bɛyɛ dɛn? Ɛno nti Sunday wei mmaa no mo nyinaa momfa mo kununom. Wɔn nya bi da. Momfa mo kununom nkɔ X5. Wopɛ fried rice, wopɛ bunaburu, all manner of food plus wine. Wokɔ hɔ nom a fa sika hyɛ wo ho na wɔn ayɛ no special. Ɛhɔ no yɛ amanfoɔ bɛdidi but wɔn design that place no. Kurofrom Sika FM opposite Kurofrom. Wo sane me nhyɛ aseɛ hɔ a wobɛkɔ Kurofrom a ɛhɔ ara na ɛwɔ. Mesrɛ wo a na mesrɛ wo wobɛtumi agye ayɛ reservation. Ɛsiane sɛ nnipa a ɛbɛkɔ no wanhwɛ a wobɛkɔ no na ɛhɔ no ayɛ ma. Na wobɛka sɛ ɔmanhene kan. Enti mesrɛ wo a gye number no. Wogye yɛ a na wafrɛ na waka kyerɛ wɔn sɛ mesrɛ mo a mo reserve a seat for me and my father. Ebia moyɛ family of three or four. Moyɛ nnuanom bɛyɛ mmiɛnsa mode mo papa epie. Na woanyɛ reservation no a ɛhɔ yɛ ma a ɛnnɛ yi ara. Nti number no yɛ 0549. 609697 0549 609697 0549 609697 Ɛti wo frɛ a sika ɛwɔ mu biara no ɔmo ne wo bɛka ama no ayɛ kama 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 abɔ no nso apam mita 49 Ɛɛ mede mo bɛsi ha na makyea mo. Moayɛ adeɛ paa. Moma anɔpa Kumasi man, Ghana man ani gye. The way a mosi connect na moyɛ adwuma no. Ɔhene Yaw, Akosua, ɛɛ Kwabena deɛ ne ho dodo no kakra but wahyɛ waba adwuma nti ɔgye n'ahome kakra. Moyɛ adeɛ dodo. I thank God I have such a team. I'm proud of you. Yaa sika nsunsu na n'apoku metwɛn w'anim wɔ onua baa gyerɛ ogya me afihwɛ o gyerɛ ogya me afihwɛ na nyɛ sɛ ɛnɛ deɛ mene mmienu onya kakra de bɛtɔ kooko aduro no me director nso aba yɛwura Solomon Nkansa Solomon Nkansa nso so aba na ɔbɛn dɛ. Yɛfa commercial aba. Bra Solo ɔkɔ position bɛn a? I think it's I'm told it's national organizer eh. National organizer ɔho. Hmm. Saa mmerɛ na ɔyɛ communication director. Ti messages. Amanfoɔ sɛ messages paa. Ɔmo sɛ yɛ aboa ma deɛ ɔbɛkɔ a ɔnkɔda hɔ deɛ ɛneɛ. Aberanteɛ baako wabɛyɛ me ma block no. Me wo yɛ me a ma block. Yɛ adɔm bi no. Kana me so me pɛ na me hwɛ me pa block no. Yɛ adɔm boakye Alexander. Akokyɛ mmaa wo num. Dabi na tɛm didi yɛ deɛ ne sɛn. Me me. Wobɔ obi platform so bɛ didi atɛm sɛn. Platform yɛ me dea. Wɔn a wɔn ka obi wɔn a wɔn ahene discussion wei ka de fa ase yɛ bɛ boa no. Na tɛm didi yɛ deɛ ne sɛn. Wobɛ di ma tɛm a ne ma block o. Tie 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 tie. Next time ɛ o nya platform yi so baabi a nkɔ da. Ɛnɛ nkwadaa no aba no akonta. Ɛna me block naa nso so deɛ ba yɛ no no nti obi a ɔwɔ platform no so biara so ablock no. Ɛno ano no. Oh me yɛ nsosɔ nsɛmfo so wɔ ha o. Ɛnɛ nkwadaa no aba. Yɛn ni abere o. Yɛtu aban fo. Yɛbɔ aban akyi na yɛ ɔdɛ. Yɛka bi ma aban baako pɛ na ɔbɛdi ma tɛm. For almost 6 months yɛgyina aban kɔn so saa wɔ school feeding. Na na aban watua. Atua nine region school feeding na mekan a o say I am doing the bidding of NPP. NPP foɔ gu Jubilee House sɛ ɔmu hu deɛ ɔmo de ayɛ ɔman hene. Akonta ɛyɛ ɛyɛ wo kuro yi ayɛ so yɛ NPP, wo kuro yi ayɛ so yɛ NDC, wo kuro yi ayɛ so yɛ CPP, ɛnyɛ hwee. Akonta, fa ne saa, fa ne saa, wate. Ɛnɛ kura deɛ, adwuma adwuma a woyɛ yɛ yi, you were on a fact finding mission. Papa yi a ne ne kasa yi sɛ ɔyɛ deputy PRO te sɛ yɛn nua Poku Mensa ɛwɔ school feeding, ɛna wɔn nso wɔn atua sika, ɛna yɛsi yɛtiefoɔ mo na mo bɛsu gu yɛ so, yɛbɛbusa mo sɛ mo nsa aka sika no anaa. Wei ɛyɛ fact finding mission ɛna yɛkɔɔyɛ no. Akonta, ɛma wɔ mu, ate. Ɛma wo mu efi o mese me wo ba na bɛ kasa. Ɛma wo mu. Etia mi a me ma wo waste time. Yɛwɔ nipa bi ɔno a ɔmo hwɛ yɛ a ɔmo comment, ɔmo comment no ɛfa mpuntuo ba. Yes, suggestions. Nti sɛ wo bɛyɛ party sɛm a, we are not doing party issues here. Yɛ bɔ aban akyi deɛ a na wote hɔ nom na wosɛ ɔmo ahene fire na meka bi ama aban deɛ a wose meyɛ aban party journalist, woti yɛ wo ya. Na Akonta, nkwadaa no so Poku Mensa mu nya ne yɛntia wɔ mu kakra, ɛna mi yɛ mu wɔ mu school ɛne yɛ neɛ kɔɔ so yie o. Yɛntia nkwadaa ne kakra na ɔmo sɛ bi ɔmo gyimi baaburo ne sɛ gyimi bata akwadaa n'akoma ho ntiasoa baa na ɛka ne sɛ Te ne so abaa. Yes, ba sese mu mi yɛ mu nkwadaa school. Teacherfoɔ ni bi nso. Wɔyi ni Bible ankɔ yie. Teacherfoɔ no nso bi so yɛ obiri mu akwadaa ne sɛ neɛ ne yɔnko bi a ɔne n'ahyia a ɛnu ɔne ne ase kɔ. Paa social media baako bi a ɔde ayi ɔmo ayi a ɔmo de yɛ Poku edu ɛtɔ da ya na mo di technical bi. Drawing US technical ayi ayi no saa drawing board. Ɛna ɔde bɔ akwadaa. Bɔ akwadaa teacher ni. Nipa bebree na adrɛse drɛse nam kurom a ɔmo abɔbɔ aba mu. Nipa bebree. Ɔmo ayi kaa se yɛn nkɔ yɛ nɛ ada na mo wie nfiri so wɔpam yɛ yɛ nɛ. Ɔte bi sɛ esi mu atɔ ɔte mo ano ɔyɛ o. Ɛ mo ma abae mo nkɔ. Metwa wate na afɔ. Ah, solo bɛtena se ma me wo ne Mr. Yisi na yɛdi nkɔmmɔ. Yɛdane yɛn ho aba fa adwadeɛ nkratoɔ yɛbaa yɛato adwumadeɛ no so. Nyame nka mo. Efiewura se deɛ bio. Ɛ awura, hwɛ wo kasa yie na wontɔ prɔto da, wate. Nkama no ntoma ani amfa ama me so. Ɛ mmara foforɔ a aba ni, woyare one week na ho ntɔ wo a, ɛ mɛtu afiri fie ha. Ɛsiane mempɛ gone too soon bia wɔ fie ha. Enti sisi yɛyare a yɛnyɛ deɛn? Monkɔ Grace Gift Herbal Clinic sɛ bekwata akyakya ne emu mpa ho a yareɛ bia wobɛsɛ yɛ afiri so. Apart from Kumasi Ohwim ne Atwima Koforidua, wɔabɛbie branch kɛseɛ paa wɔ Achimota Petroleum Bungalow, Family Life School opposite hɔ a. Grace Gift Herbal Clinic a Dr. Grace Buadu da ano no deɛ, ɛyɛ nokorɛ, wɔabɛn paa. Awoɔ na wɔpɛ ne so wɔma waduro ne woanhwɛ yie a wobɛhu mmienu asɛ mmiɛnsa bom. Prostate, ulcer, cancer, typhoid, stroke, diabetes ne hypertension nom nyinaa ɛyɛ ne mfikyire. Woyɛ bɛrima na abɛrima no sua, Dr. Grace Buadu no a ɛyi ato ne nsam de abibiduro asosɔ so ama emu apagya yɛ kɛse dududu na ɛduru size a wawɔ pɛ a na wastɔpo no. Ɛneɛ mekɔ pagya me deɛ mu kakra. Wodi pagya, wodi pagya. Menim Grace Gift Herbal Clinic hɔ. Mo. Wɔn phone numbers yɛ 0246 518 003 anaa 0244 126 123. FDA agye edwedi nkratoɔ yi ato mu. Yabɔ yaba. Nkɔmmɔ. Abusuafoɔ, mo ne me nyinaa bɛyɛ adwene sɛ, ɛnyɛ nnipa nyinaa na sɛ asɛm ha wɔn a, wɔn wɔ akokoduro bɛtena radio so bɛka wɔnom asɛm. Nanso asɛm no, sɛ yɛn nsa ka deɛ a, abadwafoɔ ne awɛfoɔ ne atiefoɔ, yɛde yɛn nimdeɛ bɛhyehyɛ adwene na obi nso ho atɔ no. Sompa Nkɔmmɔ. Yɛse, awadeɛ biara nni hɔ a asɛeɛ. Bible sɛ, Na ɔbarima no huu ɔbaa no, ɔse, A, me honam mu honam nie, na me dompe mu dompe nie. Sɛ ɛte saa deɛ a, adɛn na yɛware wie a na yɛresi akyire? Ɔbaa no rewiam, barima no rewiam, deɛ yɛfrɛ no sɛ cheating no, yɛbɛhwɛ deɛ ɛde ba. Bible sɛ, Ɔbarima bɛgya n'agya hɔ, ɔde ne ho bɛakɔfam ne yere, na wɔayɛ honam koro. Na afei, adɛn na yɛware wie a, ɔbaa ɛyɛ agyapadeɛ a ne kunu nim, barima ɛyɛ agyapadeɛ a ne yere nim? Awadeɛ mu kwaseabuo, ne nyinaa, yɛbɛhwɛ. So mpa nkɔmmɔ. Yɛ deɛ yɛse, asɛm biara, fa brɛ yɛn, yɛne atiefoɔ ne abadwafoɔ no bɛdi ama wo. Enti hyia me, Ɔheneni, Ama Korankye, Adazoa, Sɔfo Maame Premaini, ɛwɔ Sompa 93.1 FM, Efiada wei, anwummere nnɔnnan kɔpem anwummere nnɔnsia. Yɛne yɛn nintini ne akukuru bɛtɛ, yɛ a wɔnim awadesɛm mu, yɛbɛkyerɛkyerɛ wo, na w'awadeɛ no, ɛbɛyɛ yie. Sompa nkɔmmɔ, yɛse, awadeɛ biara nni hɔ a asɛeɛ, na w'awadeɛ bɛsɛe a, ɛgyina wo so. My friend, our problem is our leaders. You don't stand up for your rights. Democracy means if you do not criticize your condition, you understand, you're a traitor to the nation. You remember our great great grandmother? Yaa Asantewaa. Did she depend on her brofo? She didn't. Go, go see the castle. Go and see the people they got there. Dr. Kwame Minimshi, he's there. Professor Dr. Mwasam Kwana Mission, he's there. Dr. Professor Emeritus Kitwabiana Mijedi, he's there. Nana Kuntumpo the first, he's there. You know, uh, Evangelist, Bishop, Asori Sikakwana Miya, they are there. You know, they don't do nothing for you. We have no water. We have no light. Look, a small road they're building, they can't do it. From Accra to Kumasi should be a four-lane highway. Stand up for your rights. Okay, welcome back to the studios of Sompa 93.1. We are live on television. Join us on uh, Facebook, that is Sompa 93.1, on YouTube uh, at Sompa TV, and across the globe is sompaonline.com. Uh, ɛnkyɛ biara Sunyanifoɔ yɛba de dendendenden yɛne Sunyanfoɔ bɛka bom na yɛtu anamɔ soronko 98.9 yɛbɛbia no gidigidigidigidi Sompa Sunyani ɛnyɛ easy na morning show host ne sports team ne ade nyinaa but tie me nyame yɛ adom a adwoada adwoada you have been waiting you've been asking me questions about sports adwoada mobɛhu sports foɔ no gidigidi wɔ fie ha so Monday morning make a date with me 7 a.m. I'll be having the sports team in the house. Na nkɔmɔ biara ne nhyehyɛe a wɔn wɔ ma mo no wɔn de ato dwa. Ɛɛ nyi ho mfirim. You don't have to miss it. Not for all the rice in China or tea from Ceylon. Yɛsiesie yɛn ho sɛ yɛba no pabene so na wɔn take you off a obiara boa. Mesa aka bio, mesi obiara boa. Your Excellency mi mo akye na apom te sɛn? Ɔmahene, Nyame adom me ho ye paa. Biribiara bɔkɔɔ. Adom nti me ho ye paa. Ɛnɛ sɛsi a mete ha me moral akɔ fam ketewaa bi. Adɛn? Sompa 93.1. Me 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 ho kani atwi m'anim ɔse nnɛ m'ahofama no n'ani nnye ho. Ah saa mmom. Hwɛ. But you look uh, yeah. Ah, ɔno ɔno ani a ɔde hunu no wohunu bi o sɛ esi. Anyway, sɛ sometimes. Ɛsɛ anɔpɛ asɛ ma yɛ shabi bi koraa yɛ awurade. Shabi. Hwɛ. Wei deɛ menka nkyerɛ m'ase sɛ shabi deɛ wonyɛ shabi. Ɛsɛ asɛ asɛ ataadeɛ koraa ma nto ana. Ɛpaatare foforɔ a na ɛnyɛ yɛ aha na ɔde bɛgya atare. Anɔpɛ yɛ deɛ nka me sisi a o. Oh, kakyɛ sɔ. Na nka wei paa de ko o ma ka ma fa me ho o. Ana wei yɛ advert. Ɛyɛ advert. Advert for deɛ. Advertise. Ɛnɛ ɛ wo ho te sɛn? Ɛ me ho ye. Nyame adom. Ɛdeɛ na ɛde ma pie Kumasi. Ɛ odi kan no mɛkyia. But welcome to Sompa. Ɛ mɛkyia Sompa ahwɛfo na wɔn a wɔhwɛ yɛn na wɔtie yɛn wɔ social media handles no nyinaa do. Na makyia ɛɛ me papa me wɔfa me biribiara. Ɛna me nua ɛyɛ agenda running mate na tena. Ah. What is agenda running mate? Sɛ ɛyɛ yɛwie a ɔno yɛbɛka ho. Na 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 menka dɛ in fact makɔ studio saa. Sompampa. Sompampa. Yes. Wow. Yes, your studio is one out of the many. Thank you. It's one out of the Thank many. you. Na anɔpa yi NDC foɔ yɛwɔ Asante mansini mu. Yɛaba ha a yɛredi yɛn adwuma. Na aha nyɛ party office nti yɛntumi nka nsɛm no nyinaa. Yɛhyia wɔ party office a na yɛne yɛn akyitaafoɔ. Wo camera nie. Yɛne wɔn di nkɔmmɔ ma. Asɛm a wobɛka nyinaa ka gu wei mu. Ɔyɛ fɛ. Na amanfoɔ nhu w'anim. Deɛ deɛ ɔtoa so no sin sɛ. Sompa 93.1. Yɛ yɛbɛyɛ ɛyi. Yɛ elections yɛ biribiara. Ɛyɛ branch ne ward, branch, constituency, ward, regional. constituency, region and national. Nti as a party a yɛpɛ nkunimdie no, ɔsɛ sɛ yɛde yɛn ani kɔhwɛ fam sɛ eh, yɛayɛ ahoboa. Ɔnkyɛ biara na ɔsonofoɔ yi kɔɛ. Ntɔkwa no ɔhyɛki Ghana kakra. Yɛne wɔn nyinaa na yɛwɔ eh, dwom a yɛtɔn yɛn adeɛ. Nti sɛ wɔn nneɛma nyɛ fɛ a, ne yɛn yɛn nsiesie yɛde ho no yɛnfa mba ma Ghanafoɔ ahu sɛ yes NDC foɔ yɛayɛ yɛn nnoɔma a yɛn nnoɔma no yɛ si soronko a yɛn nnoɔma yɛ fɛ nti Ghanafoɔ ɔbɛ huri ne waso nti yɛbaeɛ a as a political party no yɛbɔ aprɔ na yɛhwɛ ndwuma a ɔkɔ so wɔ mansin no nyinaa mu na Wala nim, meba yi, mahu sɛ Kumasi traffic akɔ fam paa. There's a drastic reduction in traffic. Traffic, a car. Asɔre anɔpa Kumasi paa sɛ ebetumi de afiri Danyame abɛduru ha in 25 minutes gye bi nsi da. 7:30. And what has been the reason? Ɛɛ sɛ sisi apaturu sɛ maa ma nkɔfo ntu ka. Nti nana yɛ asafomafo na nka ɔnyɛ dɛ ɔhyɛ Ghanafoɔ abufuo because ɛɛ ɛhaw no deɛ ɔba Ah, yɛdi nkɔmmɔ no a. ɛhaw no Ma ne ne nkɔmmɔ. ɛhaw no deɛ ɔba a yɛn nyinaa bi bɛka yɛn na mmom wo a Ɔnam wo so ma haw no bae no, mɛnhyɛ yɛn abufuw. Adɛn, wɔse dɛn? Ɔmanpanin n'afotufo panyin, senior minister ɔwɔ ɔmanpanin, ɔse wohwɛ na petrol no bo ani apaake wo car. Ɛho a, wɔnka no saa. Wɔnka no saa koraa. Because mmerɛ bi a na wotɔ petrol no, na ɔmanpanin Nana Addo kuta gallon no, na wo na wokuta dua a wode bɔ mu. Na ne asafomafo na ɔdi akyire na wɔfa nom wɔ ground so wɔgye so. Petrol yɛ sɛn na wɔabɔ price no. Ɛndɛ saa price yɛde tɔ nsuo. Sɛ ɔka petrol price. Yes. Ɔyɛ 5400 cedis. Ɔyɛ Lawrence address ndɛ 50 eh, eh, 54 pesewas. Sumpa 93.1. Ɛndɛ saa 54 pesewas. Ntumi ntɔ nsuo. Ntumi ntɔ nsuo mpo ma nipa no. Ɛna mode yɛ dede wɔ mane mu na mobɛgye man no. Mode bɔ ho mpem apem because mo firi power no na petrol apa 5 cedis ho nti na ɔyɛ 1000% increment na mobɛyɛɛyɛ. Yɛka bi na ɔmanhene adeɛ a mese aban yi na wɔde saa ɔhaw yi aba ne sɛ seesei atɔ ɔnyɛ adwuma. Wɔatew pɛtro so eh, crude oil wɔ amana dwa mu. Yɛate pɛtro so. Wɔatew so. Nanso, ah, sɛ nim sɛ for about some period no, mhm. na crude oil ɔkɔ n'anim. Na ɛwɔ soro paa. Ɛna ɔte ba fam, ɔte ba fam ɔnkɔ biom. Nti wɔatew so. A stabilize. Fantastic. Nti ba na ade nti na Seesei ara no, yɛrekɔ akɔtɔ ɛyi petrol a ndɛ wɔbɛto mu. Dɔla yi, na no nso di amirika saa, no nso seesei a wɔagyina a ɔkɔ a na wayɛ dɛn, wasan aba. Nti the period na dɔla de tu amirika ama yɛde tu petrol mu no, saa period no atwa mu because though baabi a dɔla no gyina no nyɛ deɛ, but ɔnkɔ n'anim. Nti ebɛ sɛ nti nti na ɛbɛto dɔ ɛbɛto petrol. Ɛnɛ petrol ɛtum 13%. Awo Diesel 11. Meba why because. Eyi eyi ɛɛ ankorankoro no a wɔkɔfa fangoɔ de ba no, wɔpɛ mfasoɔ. Nti wɔn wɔasesɛ fango no a wɔtɔ no, baabi a wɔkɔtɔ firi no, wɔatom. That is production cost. Saa tem ase. Na saa aban yi a me nuanom abie wɔ aban yi, wɔba bɛto sɛ NDC aban under Mahama yɛapagya tɔ to 75% capacity production. Ɛma BOST, BOST na ɔyɛ lead uh, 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 fuel distributor in the country. Under one person, Kwame Ewuadako. Yeah. Under one person. Mo ba ya na mo sase nipa no, mo nkɔ bisa na adwene ndwuma ɔde yɛ o. Mo hyɛ ase sɛ mo to mo taataa no mo pɛ mo pɛ sɛ mo kye no, mo de korɔ no to no so. Wosom Ghana man a deɛ wɔde yɛ ɔno no. Ɛna ambassador ɔsɛe kɔ hɔ. No nso kɔɛ no ɔstate sɛ ɔtoa Ewɔ da ko na edwuma do ɔwɛn w'enyi na di. Isaac Osei. Isaac Osei. Pakyɛ wakɔ retirement ne time aso. Ab awa se na pɛ dɛ ka no. Sɛ onya mfe aduosia. Dabi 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 political appointee biara nni Ghana ha wɔ ma no adwuma ɔ retire on adwuma ndɛ na meka kyerɛ wo. Nti ɛyɛ dɛn na ɔyɛɛ? Nti bisa baabi a ɔwɔ. Woanhu mbrɛ bi ɔbɛkasa ebufuo so kakra about ne frustrations at At all. Nti ɛwura baako policy a na o follow ntira. Because he wanted to work for Ghana. Na pɛ dɛ eyɛ adwuma ma Ghana a, BDCs no, bulk oil distributors na wɔyɛ importers no, they will frustrate you. Because the more tɔ ɔbɛyɛ adwuma no, the more na ho wɔnyɛ adwuma Ɔmo nya nyɛ. oil no ɛma amɛtɔn no refined. That is it. Okay. Now, yɛwɔ ade bi a yɛfrɛ no Proud back investment in in uh, financing marketing yeah, businesses. Unya unya ɛyi a. Ebi firi ha na ɔde abɛhyɛ. Nti tɔɔ no deɛ na tɔɔ ɔyɛ ma Ghanafoɔ nyinaa ne sɛ ɔkɔgye crude oil no bɛnoa a ɔbɛnya kerosene wɔ mu ɛɛ industrial ɛɛ aviation oil Tamalu oil bɛnya raw material de ayɛ engine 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 oil bitumen ɛyi coal tar na yɛde yɛ kaa kwan no perfume foɔ obɛnya that gas na wɔde yɛ ɛyi ɛɛ perfume no ansa na ada LPG ɛyɛ ɛyɛ LPG gas kakra nso bɛfiri ho aba nti abere biara na atɔ bɛgyina ne nan so no wɔto petrol mu mpo wɔ amanade eh, crude oil mu mpo a aban tumi yɛ dɛme proud strategy no sɛ saa deɛ a nti wobɛka mmerɛ bi na kerosene ne boɔ yɛ foɔ Ghana ha ɛna ɛyi wɔn a wɔn di nokorɛ sɛ wɔfa nom wɔtɔn ɛyi ɛ petrol no na wɔde kerosene frame nti wɔfa nom a wɔn wɔyɛ good no na wɔn wɔbɔ ka nti government sɔre yɛ dɛ no saa deɛ a mɛrɛdzi kerosene ne boɔ ama obi amfa amfa that is why kerosene ne boɔ abɛyɛ den wɔ Ghana ha just to cure ɛyi that mischief that mischief adulteration saa tuma ase a okay nti sanka tɔ ɔgyina ne nan so a anka saa asɛm yi ɔnto yɛ tɔ ɔgyina ne nan so a saa asɛm yi yɛ dɛn ɔnto yɛ ɔman he NPP tirimɔden pɛsɛmkumnya nti ne yɛgyina baabi a yɛgyina yi. O kyerɛ mu sɛ. Sɛ businessmen no wɔn a wɔyɛ ɛyi refined oil import no ah na mampanin Akufo Addo anka baabi a waduru deɛ sɛ nka ɛyi nana ne din nana no ɔyɛ mmiɛnsa o a ɔwɔ serious opportunity in Ghana nana bi ayɛ okuro bi so hene wokɔ fie biara mu a nana bi ayɛ akokora a ɔyɛ mmɔfra yɛ nana anti woka n'anim asɛm a ɔsɛ woyɛ careful cause wokasa nana anim a obi ne kurom hene anaasɛ obi ne nana nti nka baabi a nana Akufo Addo de aduru deɛ nkyɛn nka akokora deɛ deɛ ɔbɛyɛ nso ɔgye ne din ba deɛ nana Addo yɛ deɛ ɛman na ɔgu no how ah ebi na ma kyerɛ sɛ nda wo na woyere wontumi nconfess wɔ sɛte so wotu kaa aba adwuma mu a wodi agorɔ woyɛ na ɔbɛ drive aba owi ɔde kaa no atɔ so akɔyɛ another adwuma instead of car wobɛtu aba no ɔno nso etu de akɔfɛ wa undermine productivity because mbra na nkɔ sɛ woyere duru adwuma mu kɔ perform some duty bi no saa mbrɛ no ahokyerɛ a ɔba a woso fi sɛ ɔsɛ wo adjust nti. Two, there is no any efficient transport system ɛwɔ man yi mu a ɔyɛ reliable a adwumayɛfoɔ onim sɛ 7:30 megyina ɛyɛ Bantama ɛyɛ Goila bus yi du hɔ ma foɔ ma by 8 o'clock na mi wɔ ɛyɛ Mampɔn ma duru adwuma ma adwuma yɛ dɛn ɔnha mi. Wobɛto the gradual nature of efficient bus system in the country a yɛde hyɛ aseɛ wɔ capital Ayalolo wabɛgu no. Ayalolo is grounded. Wamfa bi amba Kumase, Ashanti Mantom a ɔyɛ NPP foɔ wɔ stronghold a wɔsen sɛ ɛyɛ kuntuhwɛn a n'akyiri ano yɛ dɛ ɔkɔ wanyɛ wo ban nso a petrol nso a ɔnyɛ Ghanafoɔ yɛ yɛ haw, ɔnyɛ wiase bia yɛ haw, ɔyɛ Nana Addo wo wosuban. Sompa 93.1. I don't know sɛ wɔfa yɛ happy a because you are a petrol dealer. Petrol ne bɔ yɛ den a petrol businessman wɔbɔ ka ɔte yɛ ɔnka no kwan kɔnkɔfoɔ m patronize sɛ ho a wosan so hwɛ me nua yɛ ɔte yi sɛsi a dɔkono wura ɔba abɛto dɔkono mu wokɔ bisa no a ɔbɛma justification sɛ ɔkɔfa aburo firi Tɛkyima a driver fo ayɛ dɛn de bu ato so. Ɛman bɛn ne yɛbu yi? Sompa 93.1. Wonim wɔn a wɔn brɛ ɔman mu paa, mo a moyɛ ɛyi formal work, whether informal or formal no, mo na mo brɛ because wo deɛ wakotua no ɔnkɔ baabi a nti korɔ no korɔ no mo nti mo di agorɔ. Ghanafoɔ bebree yɛ nkɔ heaven. NPP fo nti. Mi kama ala. Ɔmo di agorɔ ma Ghana. Ghanafoɔ bebree yɛ nkɔ heaven because ahokyere na ɔba na ɔdu baabi a ɔdu baabi a onipa no na ne werɛ firi ne ho na ɔde korɔ no bɔ ayɛ dɛn ɔde abɛm wɔn nti Nana Addo Dankwa Akufo Addo nti. Ama Ghanafoɔ nkɔ heaven. Mi do Nyame ɛdi asɛm ni because deɛ ɔkɔ so no, it's a complete mismanagement and lack of initiative and understanding of governance. NPP fo ni na ɔnyɛ hu because aboɔ sono no ankasa ne suban no yɛkɔ school no class four story no, the elephant and the tete fry. Wɔn hu ɔsono a wayɛ adwuma da, wɔn hu ɔsono a wɔati afotuo da kɔ kankan wɔn nyinaa ba wɔn.